Ah, Nyame tumi nti menyiiɛ. Na afei deɛ bɛɛ biem? Haa Ellen, wo ti no wobɔɔ yɛ akyɛ, hwɛ deɛ mfuturo ayɛ no. Ma menni sika a mede bɔ foforɔ. Na woda he? Haa no, ɛfiri Saturday no, he na woda? Meda me nana fie hɔ. Fie? Woda fie dada mu? Mm. Adɛn, wonna kɛtɛ so? Meda kɛtɛ so. Oh, dabi Ellen, deɛ woyɛ wo ho no nyɛ nokorɛ bi deɛ. Mɛka nokorɛ akyerɛ, deɛ woyɛ wo ho no, wosɔre anɔpa nsuo koraa bi nka wo ho. Ah, nokorɛ deɛ dɔ ano aka, Wonwalee me mesɔre boa? yɛ deɛ menwalee. Ah, ɔbaa pa ni mu a wo drɔs a wahyɛ de ada nnora da so hyɛ wo tirim. Dress no deɛ makyɛngye no. Wakyɛngye dress no? Afa foforɔ ahe? Oh, dabi Ellen, mɛnyɛ yɛ saa. Oh, nipa deɛ, wobɛkɔ nipa mu. Ɛyɛ saa na akɔyɛ nsɛm bebree. Na yɛ sɛ nneɛma mu te sɛ pie sɛ sie, akyi a yɛakyɛ. Ɛyɛ kakra. Still a wonyaa bɛɛma no bi? Daabi o. Ei Ellen, nyɛ na so anya obi a ɔda ne nnua yi? Ah, daabi, menyaa bɛɛma Ma wano so, bia. ma no so, nyɛ na na Menyaa so. bɛɛma Wo so bia. anya bɛɛma bi a ɔda ne nnua yi? Ei. Ɛno nso amfa, kɔmfoɔ no? Daabi, sɛ ɔno deɛ ɔdaadaa me. Ɔdaadaa wo? Mpakyɛw ɛ. Ada ɔyere? Ei, ɔno koraa deɛ ɔyɛ wotumi hu sɛ nkɔ yie. Ɛdeɛn nti na ɛnkɔ yie? Ɔdaadaa me ama me Samia kɔban yi biara. Ɔsan ne wo kɔdae. Ɛnna nso wo deɛ agorɔ agorɔ wo ho yɛ wo dɛ o. Ee maa me ho deɛ yɛ me dɛ ma menni bi na mennim da a mɛwu. Mema wo nni bi na anim da a wobɛwuo. Ei Ellen na wonyem biom ɛ anaa woayɛ family planning? Ei me papa mo fii sɛ mewoo me ba baako yi deɛ mebɔ atopa bi a mennya ba biom o. Wowoo ba no wieeɛ no. Ɔmo sɛ ɔmo atwa me awoɔ deɛ a mentumi nkyerɛ. Na wo nso a wonyɛɛ family planning? Mehyɛɛ bi na meyii ansa na yɛdi Buronya mmienu. Adɛn na wokɔyiiɛ? Sɛ mepɛ ba nti mekɔyɛeɛ a mannya ba nti. Ka wopɛ sɛ ɔwo wo ba no akyi? Na ɔnya nua. Nso mayɛ a mennya ba da. Wohwɛ a ɔmo Nyinsɛn atwa no me ma nti awoɔ. agyerɛ woyɛ awoɔ aduru anaa? Ɛndeɛ menya bi a mepɛ. Na wowɔ kum a wokɔyɛ Allen. Maame ne kunu sɛ me wo a ɛyɛ chance mɛtena wiase ama me ba yi ɔno nko ara nam hɔ ɔnni nua Na ɔtumi mekyerɛ bisa. sɛ wobɛwo no wonni kun no wokɔ wo a saa no sɛn anaa wonya bi di na nka wonyem a. Sɛ deɛ deɛ ɔbɛdi ama me anyem no ɔno na mɛkɔ ne hɔ sɛ me ne no na awo yi. Na ɛyɛ a wompɛ kɔndɔm nso? Daabi. Adɛn? Kɔndɔm deɛ wotaa yɛ a wodi koraa wonte dɛ. Na wa wa use bi obi a use bi ne wo ada pɛ? First no a na meyɛ akwadaa no. Ei Ella ɛneɛ wo soro yɛ akyɛ. Ei me soro yɛ deɛ akyɛ. Tam a ne yɛte Santase kyɛ adɛ so Santase yɛka sɛ yɛkɔte bɔɔfrɛ aba a na Na akwadaa ɛno yɛ. mo de kɔndɔm kɔndɔm ɛna na bɛɛma no de fa wo ɛneɛ bɛɛma no nso na ɔmpɛ asɛm ɔmpɛ sɛ ɔbɛnyem ahyɛ no. Ɛsɛ meyɛ akwadaa ɔno na ɔsuro sɛ manyem nti. Ah, na saa tam woyɛ akwadaa na ɔno yɛ panin. Na wɔ mfie bɛyɛ sɛn? Na wɔ bɛyɛ 12 years. Ei, ɛne ɛlɛ wo soro yɛakye. 12 years yɛ start fa wo. Wo nso a woanka. Meka yɛ deɛ. Na aka papa nso kaa sɛn? Ɛnyɛ na wɔn de akakaduro ne makotua me. Na 12 years bɛrima no wo da anyɛ wo ya? Dabi, ei, ɛno nso na ɛdɛ. Sɛ na meka bi hwɛ sɛ me dɛm a metumi hu style akɛseɛ yi. A style na Ellen woka no wɔ w'ano kwa anaa woyi nso ampa? Ma nokorɛ Nyame nokorɛ deɛ dɔ ano aka style no deɛ meyi paa. Woyi? Mm. Deɛ he na ɛyɛ wo favourite ankasa? Deɛ ɛyɛ me dɛ. Ae. Kramofoɔ deɛ no. Dɔge no. Mm, butu hɔ gye Allahu Akbar no nso de afa ato awura hɔ. Kɔ ɛkɔ ntɛm no, asikyire koraa nyɛ dɛ saa. Ei Ellen asɛm yi ɛden o. Ka wo nya bɛɛma bi wale yɛ anka ɛbɛboa o. Anka m'ani gye ɛbɛgye. Ɛsɛ me nuanom nyinaa bi aware me nko ara deɛ menni bi. Na moyɛ ma moyɛ wo maame ma no moyɛ sɛn? Yɛyɛ nsia. Ei wo maame ayɛ ade wo na ayɛ panin? Me na metɔ so nnan. Nti mmienu nso di w'akyi. Wɔn nso yɛ mmaa? Daabi baa ne bɛɛma. Nti mpaninfoɔ na ɛdi wɔn anim no deɛ wɔn awalewale? Obiara awo? Obiara awo. Obiara awo sɛn sɛn? Me nua yi a medi n'akyi, wawo mmienu, na yɛ a yɛaka no, yɛawo baako baako. Ba obiara ne ne kunu nso na ɛteɛ. Ao, so me nko ara deɛ menni bi. Na Ellen, w'ani yɛ den, wopɛ ntɔkwa. Obi rebɛware wo koraa a, yɛbɛkeka ho nsɛm o. Ma, nokorɛ, first na na m'ani so ɛhye, na Nyame tumi nti, ɛsei mente sɛ first, obi ka me koraa ɔde Aduro ne no a ho yɛtɔ sɔ. ma wo no, wonom? Menom paa, aduro no koraa sa. Aduro bebrebe ne ɛtɔ maa no asa. Asa o, sɛ anɔpa mmienu, anwummerɛ mmienu, nti bosome koraa kyɛ kehwɛ ɛbɛyɛ sɛn? Aduro no deɛ asa. Ɛna Ba mede ne ɛsan nwura nso no bi yadeɛ no koraa. mmae. Aba. Ɛbaa da bɛn? Nansa yi ɛbaeɛ. Ao. Ɛna mapirapira koraa Na no. wapirapira wo ho no. Ee, adɔfoɔ yɛ a mommoa yɛn na yɛntɔ epilepsy aduro yi bi ma Ellen. Ɛyɛ asɛm o. Aduro no baako yɛ sɛ Ellen? 35. 35. Ɛhyɛ mu sɛn? Ɛhyɛ mu tan. Ne bo ɔden. Ka 35 no koraa no nka wɔtumi de twa bosome a na ɛhyɛ mu tan no nti na kyerɛ sɛ da bi wɔbɛnom two a na ayɛ sɛ. Anɔpa mmienu, anwummerɛ mmienu. Na kyerɛ sɛ 2 days bia 35 cedis. Dabi, ne bo ɔden. Ellen saa. Wofrɛ me papa bisa na mboa a, wode Mebusa wo adɔkta. dabi sɛ ɛyɛ me nwanwa. Ɛyɛ nokorɛ. Na sɛ first first ne yɛ sɛ wɔn de kyɛ mo. Ei, nnɛ mmerɛ mu. Ampa o. Adɔktafoɔ sɛ dɛ bɛmfa nkyɛ o. Kɔkora na ɔne nso Ɛne yɛ sɛ hyɛ kufuor yɛ kyɛn time no mforo agu so. na wɔn de kyɛ wɔn mo. First no deɛ na aban baako no deɛ na ɔyɛ paa nso ɛsiane deɛ kɔkora yɛ pɛ wɔsom koraa hwɛ agye wo sika koraa di. Yɛsɛm bɛhyɛ yɛ pii. Ei! Tika wonya bɛrima a na ɛlɛ wobɛtumi atena wale ase. Ama mɛtumi. Ɛdeɛ na wobɛyɛ a wobɛtumi de atena wale ase ka bi kyerɛ me. Ɔbaa warefoɔ w'asɛdeɛ ne sɛn? Sɛdeɛ wobɛyɛ ama wo kunu Aha ana. n'ani bɛgye. Sɛ ɔsɔre a ɔpra akɔ nsuo asi nneɛma ayɛ aduane ama wo kunu. Mo didi na sɛ afuom koraa na mobɛkɔ a ne no kɔ moakɔyɛ adwuma aba. Nwunu dwa moabɔ moayi style yi bi. Enwunu dwa mo awura dan na moakɔyi style. Mowie a modidi kama moada. Akwaraa no nso da a moma no hu bi na ɔno nso amɛsoro. Nti motwɛn akwaraa da a na kyerɛ sɛ woayɛ adwuma. Na maame nkɔka wo ne ayi yɛ akɔ aten awadeɛ yɛ. Ma nkasi mi si ada wo ase no. Yɛ akɔ aten m'ani gye agye ne ho no. Ah, na kyerɛ sɛ ɛlɛ wo ba no papa no wopɛ no. Ah, Na afei wobu no a wo so wokɔhye ne dan no. Na aseɛ kyerɛ sɛn? Nyame tumi nti sɛ deɛ mede mpanyinfoɔ koraa pa n'akyɛw nso ɔnte aseɛ. Ɔso ɔmpɛ wo. Ah, ɔkɔ Wafa ɔbaa foforɔ si ana? mmarima a mafa ɔmo nyinaa yɛ akɔ ate nko adeɛ na ɛyɛ me dɛ. Ah, de hyɛ mu apa hyɛ kolonkon ne ɛdɛm. Na kyerɛ sɛ yɛ akɔ ate no n'ato pa ɛna w'ani gye ho. Ah, ɛdɛ paa. Ah, ɔgya gya ɔgya metumi tena fie koraa na mesu. Na wafa ɔbaa foforɔ ana? Ee, baa bi a ɔkɔfa no ɔno nso n'ani so hye. Ee, na kyerɛ sɛ Na yɛ akɔ ate sɛdeɛ baa nso no si boo no nansɛn. Ɔbaa no nso boo no. Ah, nyɛ easy. Na adɛ yɛ akɔ ate ne ho yɛ nketenkete ana ɔni honam? Ɔhonam nso anisuahyɛ de ɔni Na bi. adɛ nti na mo bo no saa wo bo no wei nso bo no. Sɛ ɔkɔfa anisuahyɛfoɔ ɔmfa deɛ n'ani so ɛmmerɛ. Eti mekɔka anka wopɛ. Ah, wofrɛ no si akora ka nka mɛkyɛ wo adeɛ paa nka aseda deɛ memfa no nyɛ da Na ɔka biara sɛ da. ɔno wobɛtɛ ɛlɛ wobɛ akɔgu m'anim aso ne no baakɔko. Dabi ma a nokorɛ me ne no nkɔ. Nokorɛ Nyame nka me ne no nkɔ da. Sese deɛ nka wobɛyɛ bɔkɔɔ. Yo, mɛfrɛ no. Me maame bi na ɔsɛ memfa ntoma ne 200 yi 2 million ma wei yɛ abaayewa no deɛ. Nti sɔre bɛgye. Akɔtena Ne ase. meda no ase. Ɛ tena. Ɛfrɛ no maa Cynthia danaseɛ. Nneɛma Cynthia meda ase o Nyame nhyira wo adeɛ a wode akyɛ me Nyame nhyɛ wo nan mu ɔma nkwa tenten o Jesus din mu nti amen. Na afei ka kyerɛ wiase obi a ɔpɛ w'asɛm sɛ waduro no etwere aduro no asa nti obiara a ɔmmoa sɛ ɔbɛboa no watɔ bi no wae ka kyerɛ ɔmo na ɔmo de ba a mafrɛ wo ama wabɛgye. Kasae. Maame ne papa na abusua Ɛlɛ maa ne so. Abusuafoɔ nyinaa mesrɛ mo sɛ Aburokyerefoɔ a ɛpɛ w'asɛm. aburokyerefoɔ ne Ghanafoɔ nyinaa mede m'asɛm to mo anim. Ɔmo Meyɛ pɛ w'asɛm. yalefoɔ mopɛ m'asɛm. Mesrɛ mo meyɛ yalefoɔ meyale ntwerɛ yale bi yale tim ba na makɔtu ahwe na mepira na me werɛ aho. Aw. Mesrɛ mo sɛ aduro yi montɔ bi ma me mommoa me na momboa me a memfa mo ase da nyɛ da biara da mede bɛda mesrɛ mo wɔ Jesus Wo se din mu baako nti yɛ sɛn? 35 Ɛhyɛ mu 350. 10. Da biara nso wonom 2. Aha, da bia 4 Four. anɔpa mmienu anwummerɛ mmienu. Ɛyi ne boɔ ɔden. Na ɛsɛ one week koraa ɛnso no o. Ellen, wotɔ 35 na ɛso one week. Daabi. Ɛyi na etwerɛ nso aduro boɔ ɔden saa. Africa deɛ ehunu ama ne ka nneɛma bi sɛyi no ɛsɛ ne boɔ wɔ fam. Ehiafoɔ ma. Ɔbɛyɛ dɛ akɔtɔ ɛyi 10 days bia 35 cedis, abaayewa a ɔyale atwerɛ yadeɛ, ɔntumi nyɛ adwuma, okura akwadaa nso. Ɛlɛ ɔba no, hwan na ɛhwɛ no? Ne papa? Me so agye no hwɛ no ama me. Na yɛakɔ ate n'ano dendenden na wɔmɛhwɛ no? Daabi o, ɔsɛ ma bɛgye akwadaa, nti me ana mpɛ na mabɛgye, nti ɔnhwɛ no. Yo, ɛneɛ megya wo kwan, wasɛm atwa to. Nyame nhyira mo, da mo ase. Ɛneɛ megya wo kwan o. Kyerɛ sɛ still a, hey, frɛ Tina no ma me. Nyame adom o. Abɛn na moyɛ yie? Saturday. Me ba bi wɔ London, ɛyɛ America, September 22 wɔse wɔbɔ nsawa 500 ɛnie. Yo. Ɛna Abrankwa ho ano nso na ɛbrɛ no 400. Auntie Atwe ɛne ma Grace. Ɔmo wɔ ha yi? Mepakyɛ. Wɔn nso ɛde 400. 400, nti na ayɛ 900. Agya deɛ wanya no na wadwodwo w'anim no, ɛdeɛ na ade kɔ ayi? Ma mepɛ sɛ mepɛ obi ma no yɛ aduane ma me ɛwɔ yɛ fi yɛ ntam wɔ. Na ada wowɔ ahɔhoɔ bi? Me nnamfofoɔ no kakra. Na Sane koko. Ɛyɛ a meboa ɔmo kakra, nti ɔmo na ɛhwɛ me. Ɔmo maame wuiɛ, me na mekɔ bi. Etu ɔmo sɛ ɔmo bɛba akɔyɛ jollof mu si afa mu? Daabi, ɔmo de ɔmo nim paa, blackfoɔ bi na ɛyɛ ama me nti. Hwɛ, ɛnti woyɛ kuna? Ah, woyɛ kuna anaa? Na ɔnwale, ɔnya nyɛ ma ayeforɔ nti na ɔto susu sɛ ɔde ba abɛyɛ ma ayeforɔ na owuiɛ no. Ee, adwada bi ɛsan yi o. Afei na Johnson woku ɔde n'aborɔfo de sɛn? Ɛyi, Kofi. Ne din kasa de sɛn? Ne din? Ah, woku din de sɛn? Woku na wawu na wokɔ no jollof, ne din de sɛn? Me ɛyi bɛ ɔmo fie Suamina ana? Yee, hɛ. Johnson Owusu. Woku na wawu aso kɔ ekura, ne din de sɛn? Johnson Owusu. Owusu Johnson. Ayi, mpakyɛ ayi. Ɛna Kofi ka ho? Ah, Kofi ka ho. Na sɛ still a ɔmo ehu ade koro eku no? Ɔmo bɛhwɛ ɛwɔ kuro no so. Da mi kɔ hɔ, ɛno akyi mi kɔ hɔ. Kɔ ɔmo sɛ deɛ? Na ɔmo kasa, ɔmo sɛ mɛpɛ dablɛ dablɛ maa bɛ maa bɛ hwie mu. Dablɛ aba bɛyɛ dɛ? Maa bɛ maa bɛ ɔ. Ɔbaakɔ soɛ? Na hwan na baakɔ kyerɛ wo nneɛma ma wo, baakɔ yi adwaeɛ? Ee, maabena bɛsu yɛ mu ɛ, wobɛyi adwaeɛ ahyehyɛ nneɛma na aku na ɔte kuro no so, ɔkɔ ayi ase ah. Ɛyɛ ayie wɔ hɔ kuro no so. Ɔbɛ Yɛ a wɔkɔ bi. Ɔbɛ ɛyɛ ɔfrɛ me phone so na ma ba me, ah, mpakyɛ ayi. Waso asi anaa, Hyɛle yi? Me so ɔkɔ ayie no bi. Ɛ gyina wo no nso nsɔre na frɛ wo kɔnɛsefoɔ ayɛ na nsɛm no so. Mpakyɛ, daase, Nyame nhyira. Hyɛle. Daase, Nyame nhyira o. Yo, nti yɛbɛba wae. Mate. Memenda. Yo, daase. Jollof no wusie gyina mu, jollof, jollof wusie musie. Ɛɛ, wiase mu ɛkɔyɛ yie sɛ ahɔhoɔ ba. Madam, bɛtena ase ma yɛn, mpakyɛw. Abusuafoɔ, yɛnyɛ ahɔhoɔ bi all the way from Accra na bɛsi ebusa wɔn ɛkɔ aso. Medɔfo madam, hey, wɔte TV so o. Na ɛte sɛn? Yo, yɛnyɛ ne nteɛ sɛ mobɛkyea yɛn na yɛpɛ sɛ ebusa mo deɛ de mo baeɛ. Ma wo ne so kakra. Yeah. Eh, mpakyɛ mama atena ase. Yɛagye wo so. Ah, yɛfiri Accra tɔn ne yɛreba yi. Na nea yɛde yɛn baa ne sɛ, yɛwɔ product bi a yɛtɔn wɔ Accra for mmaa ne mmarima nyinaa because it's for body odor. Pampan. Pampan, yeah. Gamu wɔn ka ne sɛn? Eh. Ade yɛ bɔn, yɛka ne sɛn? Ah, mahyɛ Efu. Fun, fun, fun. Nti na wɔn ka sɛ efu kan ni. Fun. Fun, okay. Nti yɛwɔ hɔ na yɛtee sɛ eh, Sompa TV foɔ akasa ho. Ɛna obi frɛ yɛn sɛ, ee yɛate sɛ obi akasa mo mo aduro no ho. Nti yɛkɔɔ net so yɛhwɛɛ na kyerɛ sɛ yɛampa. Nti baa yɛbaa yi, yɛni asɔ bebree sɛ kwan a mofa so a monyaayɛ whatever how come deɛ menim. Nti the fact sɛ Yɛamention ma product. ma bɔ din ma obi nti yɛni asɔ ɛno nti koraa na yɛfiri Accra baa yi. Aduro ɛnyɛ biribi o, mi sɛ champo ɔkɔ All corners. Sɛ honam kankan. Kankan. Ahamu kankan. Menim ade Nufu korɔ ɔmo de aseɛ. yɛ saa adeɛ wei. Nufu aseɛ mmarima no sɛbi wɔ ɔbaa no wobɔ bia na wabɔ Eti mo ti mmɔden sɛ a yɛabɔ din no. ɛno nti Na mo na sɛ mo ba abɛda yɛ ase. da yɛba yɛ sɛ Nyame yɛbɛda mo nhyira mo. ase. Nyame nhyira Nyame mo di paa. kan nhyira mo. De kyerɛ sɛ nyɛ yɛn na yɛde baayɛ sɛ monka ma yɛn na aka sɛ ebi a Na yɛdi yɛde yɛ yɛdi ho adanse aboa Ah, nipa. aha. Sɛ ɔmo a sɛbi ne yɛkyerɛkyerɛ mmaa. Ampa. Sɛdeɛ yɛbɛsiesie yɛn ho. Ampa. Ɛna na meka sɛ wei deɛ mpanimfoɔ mfa nkyɛn na adeɛ wei ɛsɛ ɔbaa bi anya bi wɔ ne nneɛma mu. Paa. All corners etu pampan. Paa. Me deɛ sɛ ɔbaa deɛ ɛkɔfa ne nyinaa baa ne sɛ boy bi bref bi frɛ me sɛ ne yere nya ne menses a ɔte ɔte sɛnti nti ɛyɛ ma ne ntumi nnidi. Nkɔ ne ho. Ɛna meka kyerɛ no sɛ daabi ɛnsɛ sɛ Ɛba ne ɔbaa saa. ɔbaa deɛ wonya wo menses a wo kun bɛte. Ampa. Eti fa all corners tutu gu wɔ ha ne wɔ ha. Sure. Wo panty no koraa fa bi gu mu saa na wode wo pad no abɔ mu. Abɔ so. Woto line no mu koraa na wode abɔ mu. Ɛna ɛma a meka ho asɛm ɛni o. Ae, yɛda mo Ɛni ase. nti yɛn nso Mmaa yɛ deɛ wo nufu aseɛ wo motuo mu sɛbi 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 matefoɔ pampan no etu no sɛ ehu mendaadaa wo nti wo ɔbaa no wobɔ ma mo mmɔden asɛ mo ba bɛ sponsor show no nso. Nyame Ama yɛn. bɛyɛ. Because yɛayɛ adwuma ma mo paa. Paa paa yɛagye atom paa. Sɛ yɛyɛɛ no so nkurɔfoɔ frɛ no. Amanfoɔ frɛ yɛ fiti da no ɛneɛ telephone wada koraa ne yɛfrɛ wo. Moayɛ adeɛ papapapapapa Ɔhene ni akɔdi Nyame adanseɛ ahyira wo. nti. Ee, Nyame Awurade nhyira wo. ahyira yɛn. Nyame Awurade nhyira wodi wo. n'animuonyam nka. Amen. Ah, nti yɛn nso ɛyɛ fɛ. Amen. Ɛyɛ fɛ nti mo abrɛ yɛ bi ɔho. Yɛabrɛ mu Mo de bi. abɛkyɛ yɛn. Mpakyɛ ae. Ɛwɔ Nyame nhyira wo. Yɛde abɛkyɛ Kevin mo. so. Na ne obi a wɔn ato mu bɔn biara no, wonya kokoduro ba a, na mɛ. Ae. Ae, ɛboa papapapapa. Ɛno deɛ yɛ nkranfoɔ sɛ agye ɔho ne na ahio. Wodi kyim paa na watɔ bi. Ei, wei deɛ mo ansusu mo abrɛ yɛ bi. Paa. Nyame nhyira mo. Deɛ yɛde Ne ba yɛ boɔ adi no o. 144 pieces. Ne boɔ nso adi no o. Ae. Na ɛnyɛ fo. Paa. Ɛnyɛ fo. Yo, nti yɛda ase. Ɛna cream bi no, ebi wɔ yi. Wɔn ayɛ cream foforɔ bi nso aba. Ɛwɔ yi. Bag, sad bag bi na esi ne office hɔ no kɔfa bra kan ho. Ɔsɛ Accra na wɔn de firi bɔ ɔkɔ na esi deɛ mi sɛ kurom ha Kurom ha deɛ deɛ, wonya bi. ɛnnu ha. Ɛnnu ha. Takyi man na bi wɔ hɔ. Amanfoɔ ɛyɛ amanfoɔ ka nso ne yɛ pɛ kwan a yɛbɛfa so aba na Nti nnɛ a sɛ mo ba agye sɛ ɔso yɛde no ba so yɛ mpa se bɛtɔn. yɛbɛgya ama mo atɔn. Yɛbɛgya bi ama mo atɔn. Obi Ebi a ni ɔpɛ bi yɛn no. Aburokyerefoɔ a ɛfrɛ. Sure. Mi sɛ champo, mi si mi nim ade korɔ ɔmo de yɛ adeɛ wei. Ɛyɛ Nyame adom. Sɛ pampan. Ɛyɛ talent paa a Mi yɛde se, kyɛ bi yɛn a na maame. mi nim wo mɔtoam. Kyerɛ sɛ deɛ ɛyɛ ma kɔnɔ koraa sɛ wo sɛ ɔbaa wobɛworɔ wo pant no scent fresh. Wo ho akɔkyere wo baabi na woanya chance anware a, Anware a. forget it. Eti mo mɛ sponsor so mpa nkɔmɔ why? Nyame bɛyɛ. Nyɛ Nyame bɛyɛ, Nyame de wayɛ. Ampa o, ah, yoo, yoo, Nyame ayɛ, yɛbɛba. Nyame ayɛ, deɛ bɛbi. Ae, ae, ae. Yɛda ase. Yɛda Aburokyerefoɔ mo ɛfrɛ ase. mo ɔhene ni, ɔhene ni. Ɔn sɛ nkɔdaa no wɔn bɛduru adolescent no a, wɔn ho bɔn nomaa nomaa. Mmamu wɔ ano. Secondary Ɛho bɔn nomaa nomaa baako Baako bi nso bi. wɔ. Ɛna mo ayɛ ne cream nso. Mpakyɛ ae. Obi wɔ apada ne ngye no. Na wa use nku. Ɛna wei deɛ ɔsɛ ahokeka. Wei deɛ ahaa Ɛne itches. rashes biara Yeah. nso. Ne nyinaa wɔn abɛkyɛɛ bi. Yeah. Nyame nhyira mo. Yeah. Nyame nhyira mo paa. Yɛn nso yɛn ani asɔ deɛ moayɛ yi. Nti yɛbɛkɔ so abɔ ho dawuro. Na obi repɛ bi nso a, mo number wɔ ho? Mpakyɛw aane. Yoo, yɛda ase. Yoo. Sɛ asɛm bi, ɛde asɛm. Yoo, ɛneɛ ma mo kwan wa nti, Sure. yɛnha mo, yɛbɛgyaa mo. Yɛate. Nti obiara nso repɛ ne bulk purchases a, yɛde mo number no bɛma mo. Sure. Awurade nka mo ho. Nka mo nso. Nyame nhyira mo bebree. All corners, babia babia boa. Case, Abrampa. Madam bɛtena ase wae. Case number one, Mary Tɛe, complainant, ɛyi na ofiri baeɛ, Accra, ACCRE. Hwan na wabɔ ne kora aduru Frank Appiah, ɔno nso wɔ Accra. Court! Order in court. Yesu maame ɛte sɛn? Mpacho Nyame adom o. Wo ba yɛ sure sure wɔ Bible kura bi fo kosua kasa prɛko hyena bodua ne cross. Wo pɛ deɛ? Mpacho me pɛ Bible. Kwan asɔre? Me kɔ 12 Apostles. 12 Apostles. Mpacho ae. Sunsum sɔre. Mpacho ae. Mo kyia sɛn? Asɔre no nkyia de sɛn? Oh yɛ kyia asomdwe nka wo. Yo, ɛne asomdwe nka wo. Mpacho nka wo nso. Fa nsa nifa to. Bɔ wo din, ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Wo din. Akosua Mary. Me nsa da Bible Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a mebɛka. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ. Nokorɛ twerɛ. Menni Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Mary, asɛm bɛn na ade abɛda wo maame? Mepakyɛw, maame ba awiei a ɛyɛ bɔkɔɔ nso ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Me ne barima bi na ehyiaeɛ ɛwɔ Accra. Gyina hɔ. Frɛ barima ma me. Barima. Barima boy no a ɔwɔ sports foɔ no hɔ no, barima ɔtwitwa videos no. Wo hyiaa barima bi wɔ he? Accra, yɛfrɛ no Frank Appiah. Da bɛn na ahyiaa no? Mepakyɛw mehyia no February no mu. This year? Mepakyɛw aane, this year February no mu. Mepakyɛw mehyiaa no no ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnni yere na ɔne ne yere agyae Na dedaada. saa tam wo na te hɔ na anni mpena? Mepakyɛw daabi. Nti na so ayɛ ready pɛ bɛɛma? Mepakyɛw aane. Hey! Motumi yɛ ready saa? Yo, toa so ɛ. Mepakyɛw eh, me ne no wɔ hɔ nom no, me ɔka kyerɛɛ me sɛ Wohyiaa no ɔnni. February? Mpakyɛw aane, mpakyɛw me ne no hyia wɔ m'asɔre. Ɔno nso ba 12 Apostles? Daabi, eh, mekɔ Accra na 12 Apostles na menyɛ bi nkɔ. Nti wokɔɔ he? Nti na mekɔ asɔre bi wɔ La Paz. Nti Mpakyɛw. asɔre dɛm na akɔhyia no? Mepakyɛw aane, ɔbaeɛ Kyerɛ sɛ asɔre hɔ. baabiaa moahura si mu? Mpakyɛw, Ɛna ohuu wo na ɔso ɔpɛ wo? mepakyɛw aane. Ada ɔto nnwom? Ɛhɛ, ɔno na ɛto nnwom. Nti ɔbaeɛ asɔre dɛm hɔ bɛto nnwom. Ɛsɛ Minister Frank Appiah. Mepakyɛw aane. Nti ɔbaeɛ asɔre dɛm hɔ bɛto nnwom no, yɛmfa no sɛ Kwasiada bi aduru a ɔba, yɛnya program nso ɔba. Ɛna mepakyɛw ɔde pɛ asɛm too m'anim sɛ ɔnni yere nti n'ani gye me ho na mese mepakyɛw mate. Nti medwene ho na mese okay, ɛneɛ me nso mate aseɛ. Nti me ne no wɔ hɔnom ara, me ne no wɔ hɔ mmerɛ tia kakra mu na ɔka kyerɛɛ me sɛ ne ho mfa no na. Wohyiaa no February Mepakyɛw, ɛwɔ asɔre ɛna mepakyɛw, ɔsɛ ɔpɛ wo ɛna mepakyɛw, ɔpenee. mepakyɛw. Nti February no mu ara na mo starte twe mpena. Mepakyɛw. Obi ɔto nnwom no. Mepakyɛw. Nti ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnni yere, ɔkaa ne Bible ne altar a ɔgyinagyina so ma nkorɔfoɔ. Ɛho audio nti me ɔkasa bi a me rekɔde no to hɔ ma daakye asɛm bi nti. Eti. Sɛ sister Wood w'ani atete hɔ. Eti ɔsɛ ɔka Bible wɔ ne nsam Bible ne altar ogyinagyina so yɛ ayi sɛ ɔyere Na kora wode bi mpo a. baeɛ a ɔto nnwom. Mepa Wamfa ne foto ama a ɔto nnwom. Oh ne foto kora wɔ ha A no. ɔto nnwom no. Mepa Bi twan, wɔ hɔ. pa twan. Ɛka mo nyim yɛn hwɛ. Nnwom toɔ deɛ sɛ ɛyɛ kama. Kasa maame. Ti mepa kyɛw. Eti mepa. Okay. Aha aha mepɛ deɛ wɔto nnwom bi wamfa bi ama. Mepa twan. Kevin yi ansa. Na n'afuru koraa asɛ deɛ adoa kakra. Ei ɛmaayewa yi. Kyɛ sɛ akokoduro akokoduro a wɔwɔ tete Romanfoɔ maa no. Wahyia obi wɔ w'asɔre dɛm abɛto nnwom. Ɔsee ne pɛ na wabɛn mu ɔse ma ayɛ ready. Sɛ mepɛ bɛrima. Yɛnnwene adwuma ho, yɛnnwene sukuu ho. Kyɛ sɛ mpena ne awadeɛ no ara. Hey, kɔgye ɛno, ɔno nso ne nsa ho woso sɛ wodeɛ no abi. Mo mmienu nyinaa mo yare yadeɛ baako. Awoso, awoso na ate asi wo so. Ɔbaa ho woso, bɛrima ho woso. Ellen no ɔkɔ anka mo gye powder no bi ma no ne deɛ no mɔtoɔ mo bɔn ɔkɔ. Eti mami mepakyɛw me ne no hyiaeɛ no eh eh February no mu a na ɔka kyerɛɛ me sɛ ne ho. February no ara na ɔne wo daeɛ? Mepakyɛw ɔka kyerɛɛ me sɛ ne ho mfa February no. no ara na ɔne wo daeɛ? Mepakyɛw dɛ bɛkɔ anim kakra. Ɛkɔ anim duru sɛn? Oh mɛka no sɛ me ne no datee one month two weeks ɛna problem baeɛ mehuu sɛ ɔwɔ yere. Sɛ saa tam no ɔne wada. Mepakyɛw ae. Ei! Ei! Seesei saa na ayɛ. Yo, kasa maame. Mepakyɛw, ɔka kyerɛɛ me sɛ. Onni yere. Onni yere, na ɔka na nsɛm Bible ne author gyina so. Enti me nso me gye too mu sɛ obi a ɔno deɛ waka nokorɛ deɛ na ebia ɛyɛ ampa. Onni yere ampa. Enti nokorɛ nie, ɔka kyerɛɛ me sɛ ne bank account ablɔke kakra, nti ɔyare. Enti me ma no mu me ma no 500 nkɔ hospital. Ɛɛ ɔkɔdu ɔkɔ na ɔba Monday ɔbɛkɔ kɔ bie na ɔde sika no ayɛ dɛn ɛde ama me. Ɛkora ɛyɛ na obi ahu ne sɛ wɔ minister ko ne obi ba akɔda sa akɔgye ne sika kasa. Mpakyɛw nti ɔgye me 500 na ɔkɔɔ hospital nti anwummere me wɔ hɔ na ɔfrɛ me Na woyɛ anwummere deɛ sɛ adwuma? na meyɛ restaurant. Restaurant adwuma Mepakyɛw. denden. Oh! Kasa Dora. Mary. Nti mepaakyɛw ɔyɛɛ no na ɔgye 500 na ɔkɔɔ hospital. Me de menim sɛ ɔkɔɔ yo so wankɔ I don't know. Nti enwummere no mewɔ hɔ na ɔfrɛɛ me sɛ ɔkɔɛ ɔmo agye no ato hɔ. Nti na me sɛ ɔmo agye no ato hɔ a ade asa nti ɔma no nyɛ kyena. Nti ade kye na ɔfrɛɛ me sɛ ɔmo ayi no but ɔnni sika na bank ne bank account sɛdeɛ ɔka no no na me sɛ okay mate. Nti saa Nti ma ne sika. mepaakyɛw na memaa no 500 Thousand. na ayɛ 1000. Nti egya adidi mu a, nokorɛ nie, sɛ mpo me, ɔka kyerɛɛ me sɛ memmrɛ ne fie. Nti ɛwɔ mu da koro na meka kyerɛɛ no sɛ o, me a mepɛ sɛ mebɛhu ne fie nso. Ɛna da koro ɔkaa so yo, mehaa no a na ɔse okay bra bɛhu me fie. Nti mekɔeɛ, masiesie me ho a makɔ no hɔ. Mekɔeɛ a mekɔhyiaa me kwan so na ɔse, meduruu hɔ nom, ne fie wura, waka kyerɛ ne fie wura sɛ ne girlfriend bɛsra no na ne fie wura se ɔntu. Na ɔnwareeɛ a, ɔmma no mfa ne girl mma fie. Ɔna me sɛ ah, na sɛ wonni baabi koraa de wo ti to na sɛ wo fiewura obi ma wo dan a, ɔbɛtumi aka akyerɛ wo sɛ ama wo anaa? Mente aseɛ, menyɛ akwadaa nti mente nea woka no ase. Nti fa me kɔ fie hɔ na menkɔhu fie hɔ. Nti yɛrekɔ no, ɛna ɔde me kɔtenaa store bi anim. Nti me nsɛm nyinaa a ɔka nyinaa no, nokorɛ ni na mengye di, ba na adeɛ asa. Ɛna mepɛɛ guest house na yɛdaa hɔ. Mepɛɛ guest house na yɛdaeɛ. Mpakyɛ me na metua ka. Yee nansɛ mabaa no ah Kelvin nansɛ mabaa no mo nhwehwɛ ma me na w'anim dwom bɛɛ sɛ ɛboɔ ah asɛ. My lady. Ebesi besi. Ɛnɛ. Wo saa de wo sika kɔ tua guest house. Me pa twan. Sɛbi ɛso nsa kɔ di wo mu. Me pa twan. Nti. Ɛ sɔre bra bɛ gyina. Sɔre sɔre. Sɔre. Me nhyew. Sɛ ɔkɔgye wo to so ma. Wo nso waba nso wobɛgye ampa. Ah dwa no to so ma. Ɛ Mary abaayewa fɛɛfɛ sɛ hwɛ ɔwe deɛ. Asɛ wo nan na ɛyɛ hweahwea nanso sɛ woyɛ kama ankasa. Mary. Tena aseɛ na wowie a wobɛgye. Memfa ho nkyɛ wo da. Aha 5 wopɔ nsɛm a na apo akyi. Pacho baabiara. Baabiara. Wa wahu so wadi nkwasasɛm nti ɛsɛ megua wo mɛbɔ a. Mɛyo mɛyɛ wo ho adwuma. Mɛyɛ wo ho adwuma papapapapapapa. Mɛyɛ wo ho adwuma. Ah, mahwehwɛ abɛɛ yɛ akyɛ. Damatena no Wɔn na wɔde siee ne to ketewa, ne drɔs ketewa. Yee, ɛna wokɔgyee guest house na ne no kɔdaa. Mepatwan. Nti me ne ne da hɔ. Mɛmu aba nti na wɔn wu ntam no. Ɔfrɛɛ me sɛ, ɔka kyerɛɛ me sɛ wafrɛ sɔfoɔ bi ne sɔfoɔ bi akasa. Na sɔfoɔ no se ɔmmra ɔbɛma no dan ama no ada mu na ɔnya fiewura no dan no ma no. Ɔka na mese yoo, ɔnkɔhwɛ dan no mbra. Nti wamba biom na ade kyee. Ɔgyaa wo hɔ kɔɔɛ. Mpakyɛw ae, wamma Ɔne wo bio. da wieɛ no, Mpakyɛw ae. na kyerɛ sɛ ɔn wagya ne yere wɔ fie nti, ɔ, ei, Awurade Nyankopɔn, woyɛ obi ba, akwadaa no wɔ adwen pa, ɔnni bɔne, ɔfiri sɛ wahyia bɛɛma, ɔyi n'akoma mu, Kasa. Enti wamba biom na ade kyee. Nti ade kyeeɛ na mebisa no sɛ dan no koraa akɔsi sɛn? Ɔna ɔse oo dan no ɔkɔhwɛɛ dan no, sɔfo no dan no ɔde ma no emu sua, light nni mu. Ɛna mese okay, sɛ me nso maka akyerɛ wo sɛ baabi a me nso mete menya available ma baabi a mete nti me ne me bra di nkɔmmɔ aka akyerɛ no sɛ mepɛ sika ɛde aka me sika ho ayɛ business. Nti mepaakyɛw ɔde sika no ma me a, mede bɛma no na wapɛ bi aka ho na yɛde akɔ han dan. Na ɔse yoo. Nokorɛ ni first March na ɛyɛ me birthday. Nti me bra ɛka kyerɛ me ɛyɛ Friday Wo bra ne wɛn? Me bra ɔno nso wɔ Kasoa. Yɛfrɛ no Yima Praise ɔno nso to ndwom ɔyɛ minister mpakyɛw ae papa baako maame baako. Nti mpakyɛw ɔmaa me 2000 ɔde 2000 no maa me no nokorɛ nie me bra n'akyiri ba mmienu na ɛne me. Eti ɔde 2000 no maa me no, nokorɛ nie 2000 saa Sunday no a ɛyɛ me birthday no a na ɔsɛnde sika no maa me. Ɔsɛnde ma me no, mamma no ansɛnde koraa ansi me phone so na mema no sɛnde maa bra no straight. Me mede bra no number na ɛmaa no sɛ wode ɔnsɛnde ma no. Ɔsɔfoɔ ayi Frank yi. Mepatwa na me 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 bra no koraa nim sɛ me boyfriend na wasɛnde sika no ayɛ dɛn ɛde ama no. Ei ɛne ade korɔ ɔde yɛɛ wo no ɛso. Gyama ɔyi wo styles. Ah anaa wayɛ wo aduro. Ma dɛ style. Wo nfaa bɛɛma da? Ɔno ne wo first boyfriend? Oh mafa bɛɛma da. Na deɛ ntia? Adɛn nti na wo ah. Me me bɛ gye ne di because eh one me hu sɛdeɛ ɔka sɛ eh ogyina eh ogyi sɛ ntorɔ koraa na ɔretwa me a sɛ ɔdi me ntorɔ koraa ogyina ne altar altar ɔkɔgyina altar Na bi ɔno so a altar bi. altar mbu ne nhwe ɔsɛ ɔkɔgyina altar bi so to nnwom altar no mbu ne nhwe ɔkita Na bible altar a no bɛbu no ahwe. Mpakyɛw minnim. Enti ɔkita Bible kora Nyankopɔn koraa bɛbisa ne ho asɛm no. Enti mehuu sɛ nokorɛ na na ɔreka no. Enti mepakyɛw, me bra sɛnde 2000 no maa no no, ɛna meyɛ wɔ hɔ nom a na mesɛ kɔpɛ dan no bi, sɛdeɛ wosi dan no mu sua no, kɔpɛ dan no bi. Enti nokorɛ nie, me dan no wankɔpɛ dan no. Mepakyɛw wankɔpɛ dan no. Enti ɔwieeɛ no, wankɔpɛ dan no a ɛgu so gu so gu so no. Ɛna ɔno Bonsa twee phone frɛɛ me bra, ka kyerɛɛ no sɛ sika no a ɔde maa me sɛ memfa nyɛ business, mede sika no ama no sɛ mfa nkɔ rent dan. Na mede maa no sɛ mfa nkɔ rent dan no, dan no anyɛ amba so, makɔ report asɛm no ama police station foɔ. Ɔno wokɔfrɛɛ wo bra, Mepatwan, woyɛɛ sɛ wogye wo sika no. mepatwan. Sure. Ɔkɔkɔgoo me bra number wɔ media no so na ɔfaa ne number wɔ ne n'ayi no ase. Eti me bra, nokorɛ nie, me bra bo fui, me bra deɛ wamfrɛ me, ɔfrɛ me maame bɔ no amaneɛ. Ɔfrɛ me maame bɔ me maame amaneɛ, ɛna me maame frɛ me, ɛna maame bisa me ho asɛm, na meka kyerɛ no sɛ sei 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 sei, na abɛɛmoa na mennim sɛ ɔwɔ ɔbɛyɛ me saa, ɛna one na mennim sɛ ɔwɔ yere, afei na ma find out na mahunu sɛ ɔwɔ yere, nti na mese megye me sika, ɛna ɔnte aseɛ, ɛna me maame sɛ ɛne kwan 30 million. Thousand no mpaatwɔ ae. Mepaakyɛw eh asɛm no akɔduru mede akɔ eh n'asɔre n'asɔrefoɔ mpaninfoɔ anim El Bernard sɔfo El Bernard ɔwɔ Accra Pokuase side mepaakyɛw ae mede asɛm no kɔmaa no papa no frɛɛ no ɛma papa no ka kyerɛɛ no sɛ wonim sɛ wowɔ yere yɛ koraa yɛnim sɛ wowɔ yere and yɛn na yɛboa wo yɛn na yɛboa wo ne wo yere na adɛn nti na akɔdaadaa abaayewa no kɔgye ne sika yɛ dɛn adi Adɛn nti na akɔyɛ saa ade no? Fa ne sika yɛ dɛn? Fa ma no. Sika no a wogye yɛ kwasi abuo sika na wagye afiri girl no hɔ no, woangye sika no kwan pa so. Ɛna ɔgye wo di nti na ɔde sika no yɛ dɛn? Ɛma wo nti fa n'ade ma no. Nti sɔfoɔ no kaeɛ na ɔka kyerɛɛ sɔfoɔ no sɛ yɛnhwɛ n'anim fifteenth yi, this month, ɔde bɛma me. Nti fifteenth no, thirteenth no ɔfrɛɛ me sɛ sika no ɔntumi mfa mma me na biribi abɛba bɛbom nti ɔntumi mfa mma me. Ɛnnɛ ne sɔfoɔ no nso kyerɛ a ne yere no awo. Ne yere no awo mo, ɔmo na ɔmo kɔ tua biribi ayɛ dɛn ɛmaa no mpakyɛw ae nti ɔmo twii n'anim na ɔse ɔpɛ ɔmo akyɛw ɔbɛtua 15 fo no nti 13 fo na mefrɛ ne sɔfoɔ no sɛ boa bɛɛma no ankasa frɛ me sɛ ɔntumi ntua sika no ma me 15 fo no nti ma no nyɛ ending me nso ending deɛ mente aseɛ ɛyɛ ɛyɛ Bernard deɛ mede asɛm no kɔtoo n'anim mepakyɛw ae ɛɛm ɔnni hɔ a deɛ ɛyɛ ne ne nsi ananmu no mepakyɛw deɛ ɔyɛ ne nsi ananmu no ɔ like ɔnni hɔ ɔno nso yɛ asɔre ma no. Nti mepakyɛw mepakyɛw meyɛɛyɛ no mekɔbɔɔ sɔfo no amanneɛ nti mesa frɛɛ sɔfo no back sɛ sei na. Boy ne ka. Korɔmfoɔ no. Ahaa mepaakyɛw ɔse 15th no ɔntumi ntua nti ɛnde nti mente ase na papa no sɛ wa deceive no nti baabi a mede asɛm no bɛkɔ biara memfa nkɔ na ɔmo gye me sika ma me. Kevin, deɛ ɔto nnwom no fa to so ɛ na yɛhu baabi a ɔgyina toto nnwom no. Kevin, womfa maa no. MCR, ntie me. Yɛma wo so a, yɛde wo di ako a, ama yɛdi. Yɛpagya wo di, wɔda barima yɛpagya wo di wɔte. Prɔfɛt Bernard Nyankopɔn no, mebɔ ne din bɔ ne mmara ne mmara ne sɛ no wɔte. Ɔdomankoma kontonkɔwi ne wasapɔmadeɛ. Ɔdomankoma mi bɔ mmara ne wɔte. Ɛdɛ mi bɔ mmara ne o, mi bɔ mmara ne. Ɔhene kronkron bɛtena w'adwa so. Woku nyini ne wo nyankoropɔn ne wo. Oyɛ bere to mu, oyɛ bere to mu, oyɛ bere to mu. Mebɔ mmara ne mmara ne sɛ wɔte. Tumi bɛn na wode kasa yi? Tumi bɛn na wode kasa yi? Tumi bɛn na wode kasa yi? Mebɔ mmara ne, mebɔ mmara ne, o, mebɔ mmara ne. Nyame akyɛ wadom akyɛdeɛ ɔdom nterɛɛ wɔdom ntelɛɛ nkora mmaa wa a maba Nyame ma mo adom a adwaman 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 wowɔ wo yere wakɔkye akɔdaa obi babaa wahu sɛ ɔyɛ naive wadaadaa no ɛne n'adeda gye ne sika 30 million adi ɛde obi asɔre altar ɛkɛse wo ho sɛ ɔkɔgyina so ɛmu hwe. Hey! Hey! Minister Frank Appiah. Minister Frank Appiah. Yɛfrɛ wo mfa bra ɛbɛyɛ sɛ wɔbɛfa wo. Ɛbɛyɛ sɛ wobɛfa. Na sɛ na yɛkyi no. Mr. Champo. So obi hwɛ yɛn a monka nkyerɛ no. Minister Frank Appiah. Akɔdaadaa obi babaayewa de ne tɛtɛ milo asan ne na deda. Awie. Afa ne ho adi. Ɛnya no. Hello. Hello. Minister Frank Appiah, good afternoon. Hello. Frank Appiah. Good afternoon. Ɛte sɛn? Yes. Awurade adom o. Yo, yɛfrɛ me Sɔfo Maame wɔ hene ni. Meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so. Mepa so mama. Wonim abaayewa yɛfrɛ no Mary Tɛi. Mary Tɛi. Ae. Ɛfrɛ no sɛ yɛfrɛ wo. Akosua. Ah, mama. Frank, adɛn ɛna wo ne a obi atwe mpena. Wo deɛ di kan, woama no ahu sɛ wowɔ yere. Wode asie no, wahu. Wɔ ne sika bɛdi wo hɔ. Na wompɛ sɛ wode bɛma no, ɛyɛ kwaseabuo. Adɛn nti na ayɛ saa? Mɔmi mpatsɔ Padaroma, me no me me wɔ ye me ware yɛ ɛna me ne na issue ɛna ma ɔtɔ. Ɛyɛ dɛn na sɛsi asɛ watumi akyɛngye wo voice fifrɛ mu ha sɛsi ɛ? Mpatsɔ se. Asɛ wo voice na akɔ fam sɛsi a a asɛ wate atɔ mu ɛwɔ na ate akɔto yi. Mpatsɔ me voice nkɔ fam eti me no me me dɔta asɛm so wɔ n'anim. Mepakyɛw Frank Frank ei wohyia akosua no woka kyerɛ no sɛ wowɔ yere. Mepakyɛw se. Wohyia no no woka kyerɛ no sɛ wowɔ yere anaa deɛ di kan. Mepakyɛw ane meka kyerɛ no sɛ mewɔ yere but Akosua situation aba tena yɛ ase. ntɛm. Woka kyerɛ no sɛ wowɔ yere ɛna ɔse wɔne wobɛtwe mpena. Mepakyɛw meka kyerɛ no. Na wo Ɛma Frank mebisa Frank ye ɛma Frank nyabotrɛ mɔmi Bible mɔmi. sɛ yɛn yɛyɛ krataa a ewiase kenkan yɛn. Obi a wogyina asɔredan akɛseɛ akɛseɛ mu tu no, wowɔ ayere no nyinaa no, wotumi san kɔse foforɔ pɛ. Anaa moma asɔre no, moware bebree a ɛntia. Mepakyɛw o, mɔmi mpɛ sɛ mehu sɛ Ɛ ɔde me kɔɔ police station maa polisini no frɛɛ me. Ɛnyɛ police Enti station asɛm. polisini no frɛɛ me no, Frank, Frank, ɛna mɛn mede dɔm pum sika yɛnkɔ no, police mede station sika no, saa. Mɛn me yɛn huri sɛsi yɛnkɔ police station. me, Wo deɛ ne tenten ne ne mepa kyɛw tiatia. sɛ, Frank, ne tenten ne ne tiatia. Akwadaa no, ne sika wɔ hɔ. Mepakyɛw o, me time a na me ne no te no, ɛna na mekɔ rent na meka kyerɛ no ɔbo ɔno ara na ɛde kyɛɛ me o. Nti ɔno ɔno na ɔne bɛrima na ɛte wɔ Saasoma hɔ, ɛna me mekɔ hu yɛ na meka kyerɛ no sɛ me ne ntena bio, ɛna wo nso wogye wo sika. Mama mpakyɛw woafrɛ me nti sɛ woannya abotire antie me side a wobɛda na woahu asɛm no ayɛ te sɛ deɛ ɔno de aba hɔ no kyɛ ɛna mo mo fa. Nti sɛ wontie me asɛm no, wontie me me m'asɛm no ansa na mo mo de nneɛma tia ɔno ne deɛ no a moafrɛ me no, moafrɛ me me no, sɛ ɛsɛ motie me side. Ɛɛ because ayɛ te sɛ ɔno ne deɛ no a waka no ɛna moafa na mo mo gyina asɛm wei mepakyɛ asɛm wei bisa no sɛ bisa no sɛ sika no ɔde kyɛ me anaasɛ ɔde bɔɔ me bosea pakyɛ bisa no ma me. Mepakyɛw mamfa ankyɛ no ɛna dan na ɔse ɔmo tu no no na ne fie baabi a ɔtu no deɛ na ɔne ne yere na ɛteɛ mɛtumi afrɛ ne sɔfoɔ no ɔwɔ ha ne sɔfoɔ no kɔ bisa ne ho asɛm yɛntu no yɛ mamfa sika no nso ankyɛ no mekaa sɛ ɔmfa nkɔ rɛnte dan na yɛntena mu mepakyɛw mamfa ankyɛ no. Mama pakyɛw mo bisa no sɛ mepakyɛw. Ɛyɛ dɛn nti na meka kyerɛɛ no sɛ me ne no ntena bio? Mommisa no sɛ ɛyɛ dɛn nti na meka sɛ me ne no ntena bio? Mepatwɔ, me na mede Ɔne me barima na ntena ɛte wɔ dan bio. so bae. Ɛna ɔno bɛ ɛna wogye wo sika no a wode kɔɔ me no, ɔregye. Woadi kan de me akɔ mpɛ mpanimfoɔ de me akɔ m'asɔre pɛ asɔre hɔ, ɛde me akɔ police station ama makɔtua sika no bi ama polisini no. Woka kyerɛ polisini no sɛ wongye sika no, na ɛɛ na polisini no mfa sika no nsɛne me na wobɛkɔ akɔbɔ me dua akum. Saa na ɔkaeɛ. Frank, Wɔsɛ ɔbɛkɔ akɔbɔ me dua o. Frank ei, mepakyɛw, sika sɛn na ade kɔgyaa polisini no? Ɛm, ɛ, polisini no frɛɛ me na meka kyerɛɛ no sɛ ɛmmra na mesane de 500 cedis maa na meka sɛ sɛ mede 500 cedis bɛka ho na ayɛ 1000 na ɔde ama no. Frank, Ɔka kyerɛɛ na polisini asɛ no sɛ ɔ, ɔnte. atɔ w'ani so anaa? Ka kyerɛ 500 sɛ. na, 500 na ade kɔgyaa polisini no. Ana me meka kyerɛ no sɛ dabi kɔ ɛnoa na polisini no ɛ na me ne polisini no kasaeɛ ɛnoa ɛnoa na me ne polisi nti me sika bi a ɔde maa me sɛ ɔbɛbɔ me dua aku me nti ɛ ɛ polisini no fa me sika sɛnde me ɔyɛ audio recording na ɛmaa me wosi sɛ sika no ɛsɛ wode kyɛɛ me ɛ na wode bɔɔ me bosea wode kyɛɛ me wo ne bɛte wo sɛ wo ne bɛrima na ɛte no. Ne ba tirim sɛ ɔne bɛma na ɛte hɔ nanso na ɔse ɔne ne sista na ɛte. Enti me de wei sɛ mmarima mmienu ɛna ane ɔmo wɔ hɔ na me meka ho a mmiɛnsa ɛna me nso mese mentumi ne wo ntena bio nti fa wo baabi. Ɛna wo se wogye wo sika magye atom sɛ mede wo sika bɛma wo nti deɛn animguaseɛ na ɔgu yi saa. Ɔboa asa ɔboa ɔntwe bia busaagya a ɛyi ase yɛ na bi a na yi ɛyi busa mepa so mama busaagya de ntina bi sika de ebi sika de bi akɔma po na ba de po bi sɛ wɔn. Mímí ka kyerɛ polisi ni sɛ ɛ ɛ ɔnye ɛ 500 na na mede 500 aka ho na ma sɛ me da me de da bɛba. Bra, seesei deɛ asɛm no aduru warehouse o. Wo picture a woto nnwom na ɛda TV so no o. Nti ɛbɛyɛ bɛtɛ Ah. sɛ wode ne sika bɛma no. Wode ne sika bɛma no. Eh, Because Eti mo de wo me ka sɛ sika ɔde sika no ɛpapa akyɛ so wo. o. Sɛ mo de me sika ato TV ne so na wafrɛ me deɛ a mo nka nto me wɔ Yɛnka sika ase o, ɛna obi ne wo da so. Na nka yɛne wo kasa a, fa soro o. Wodwane. Wodwane fa deɛ ɔto nnwom no to so. Mo nenam na mo daadaa nkurɔfoɔ ma mmaayewa. Na nka yɛafrɛ wo no memfaa picture no nto so na wɔn a wɔma wotie no wɔn bɛda wo nipa kora mene ne kasa. Ana mo ka sɛ tia yɛnim deɛ yɛyɛ. Hɛ, wo nso bɛtena ase, wo mprafoɔ mmiɛnsa, wo nan nketenkete sa adowa. Wɔso mprafoɔ yɛ mmiɛnsa. Maa mepakyɛ ɔboa me me na me hu yɛ me hu sɛ ɔwɔ yere no. Me koraa na meka wo se eh, nnwom no a woto no Nyankopɔn de adom akyɛde aka wo ho a like te sɛ mpaebɔ wotumi yɛ adeɛ woyɛ WhatsApp ayi na meka kyerɛ wo sɛ okay sɛ woyɛ WhatsApp ayi deɛ a Ɛndeɛ ma yɛnyɛ na ma yɛ yɛnkɔ Achimota forest Saturday bia nkɔyɛ dɛ nkɔbɔ mpaeɛ. Mepatwɔ ɛna me mede saa adeɛ no baeɛ. Mepatwɔ ɛna mede saa idea no baeɛ. First day a me me de saa idea no baeɛ no. First day a mede idea no baeɛ first day no yɛkɔɔ Achimota forest na ɔde ɔbaa no ɔpemfoɔ no baeɛ. Mepatwɔ nti nkwadaa na ɛka ho no nkwadaa no abaayewa no sɛ bra no mepatwɔ daabi ɔka kyerɛɛ me sɛ mepatwɔ ɔka kyerɛɛ me sɛ nkwadaa no wɔ ne maame nkwadaa no wɔ ɔbaa no maame hɔ wɔ Togo kwan so na ɔbaa no yɛ Ayigbeni. Kevin, momma ne mmɔ nnwom no kakra nhyɛ yɛn nkuran na Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔbaa no maame yɛ Ayigbeni nti nkwadaa no wɔ ɔbaa no maame hɔ. Eti nkwadaa no. Sɔfo maame nya boterɛ na wura to. Aye, aye, aye. Aye, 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 aye. Aye, aye. Ɛyɛ m'anigye sɛ wɔsi me sɛ Frank Abraham yɛ nkɔ nyame fie wate pagya wo sɛ nifa no Onyame me ti ne nka kyɛ Ti ne nka na meyɛ mmɔfra wate Onipa nyina bɔ ne din kasa Nkɔmmɔ bia ni wɔ ne di ni mo Yɛka krɔbɔ kasa ne di wɔ mu Aibe kasa nso ne di wɔ mu wate Yɛka blɔfo kasa ne di wɔ mu o. Maame, nti wo se mo kɔ Achimota forest na mo kɔ bɔ mpae, ɔne ne yere ne ne mma? Mepatwan, ɔne ne yere ne ne mma na ɛbaeɛ. Me deɛ na mennim sɛ. Mepatwan, ne yere ne nyem. Nkwadaa mienu. Kyerɛ sɛ wɔn nso a wɔn nyɛ adwuma no nso ne awoɔ deɛ. Mepatwɔ nti nkwadaa mienu na ɛdi n'akyi ɛna wɔn baeɛ. Eti ɛɛ abɛɛmoa no sɛ braa no. Nti me mehu yɛ nokorɛ no me ti mu antene me. Eti yɛ pɔn yɛ na yɛreba no ɛna meka kyerɛ no sɛ ah. Sɛ sɛ ɔbɛka kyerɛ ne yere no nso sɛ wei nso yɛ n'adamfo o. Ɔka me ɔka kyerɛ me sɛ ne sister bi nyem nokorɛ no me mennim nti me mehu sis girl no akwadaa no abaayewa no sɛ sister no nti me se ah me ti mu na me ti mu ntene me nti ɔno no yɛpɔn asɔre na yɛreba no me me dii kan me bo fui na me dii kan gyaa wɔn mo nti me di kan meba na ɔbɛtoa me sɛ o adɛn ayɛ sɛ nnɛ ɔnhu me yie me mood nyɛ bi saa na me se o eh sister no yɛ wo dɛn sister ɔbaa no ɔnyem no yɛ wo dɛn Ɛna ɔse wo deɛ mɛka akyerɛ wo, mɛka ho asɛm akyerɛ wo, na mese okay. Nti na ayɛ sɛ nkurɔfo ka yɛn ho, ɛhaa na metwaa so. Nti mebɛduru fie na mefrɛ no sɛ asɛm no mabɛdu fie still na me ti mu ntene me. Sister no yɛ wo dɛn? Yi ma no, ɔyɛ wo dɛn? Wo sister no a wo dɛn no no? Na ɔse o me sister no a mede no kyerɛɛ wo sɛ ɔnyem no, ɔno nie. Na mese ah, wo sister no a wode no kyerɛ me ɔyɛ kɔkɔɔ ɛna wei yɛ tuntum. Nti menhuu sɛ nipa kɔkɔɔ tumi nyem bɛyɛ tuntum da, nti woboa. Na mekaa sɛ, Woboa, mengye ndi. Enti mekaa sɛ mengye ndi no, ɛna ɔsɛ ɔbɛfrɛ ne maame ma me ne ne maame akasa. Ɔfrɛɛ ne maame ma yɛyɛ conference call. Mekyiaa maame na meka kyerɛɛ maame no sɛ ne ba no ne biribi ne me a me ne no na ɛhyehyɛ hɔ. Na nokorɛ nie, ɛɛ ne ba no ɛbaa no sɛn? Ɛna mefrɛɛ maame no na mebisaa no sɛ. Aba so, ɔbɛka deɛ. So ɔso akate yɛn. Hello, mama. Hello, mama. Hello. Hello. Hello, mama. Mepa kyɛw te me nka. Aha. Me like me deɛ ayɛ me ya ne sɛ wohu sɛ asɛm no obi de ba a ɛwɔ sɛ mo frɛ yɛn na mo nso mo tie yɛ side of the story but mo mo ntie na ɔno nko ara ne deɛ na ɔde aba no ɛna wotie. Wo se. Mefrɛ wo no mese Frank kasa kasa no wode busa no sɛ busa no sɛ na wayɛ ready sɛ ɔbɛkasa ɛna na aseɛ busa no sɛ. Dabi sɛdeɛ mmerɛ a wofrɛɛ me no asɛ wode abufuo na ɛfrɛ me na asɛ wo bo afu but ɛwɔ sɛ obi de asɛm ba hɔ a motie nipa no side ansa na ebia mo but ɔno ne deɛ na ɔde baeɛ no moatie na ɔno nko ara n'asɛm no na moafa. Meafrɛ wo mese Frank kasa wode busa no sɛ Ɛɛ mepakyɛw o, ɛɛ deɛ nti a me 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 obiara nim me. Obiara nim me. Me, menyɛ basabasa o. Ɛna sɛ ɛnyɛ saa mfomsoɔ no a ɛbaeɛ no a ɛmaa me ne me me yere koraa ntam teteeɛ a, ka me menkɔpɛ obi anaa menkɔfa obi. Me, matena Kumasi, na mewɔ Heaven First Ministry, me, matena Kumasi akyɛ, enti menyɛ basabasabasa. But me, mepakyɛ mama wo tie me, mepakyɛ wo tie me, me, me kɔ yɛ eh, program, me sɔfo, asɔre dan na kɔ yɛ program na me de kɔ hu no, ɛna ɔno mpo frɛ, ɔno mmom na invite me o, sɛ ɔne me wɔ nkɔmɔ, ɛna maa me de kɔɔ ɛ, ɔse me hyia no wɔ La Paz, wo nso so so te Dansoman, ɛna me, me kɔɔ ɛ, eti me kɔɔ ɛ no ɛyɛ hotel na ɔno de me me kɔɔ ɛ ne yɛkɔ gye akonnwa ne yɛdi nkɔmɔ, ɛna me ka kyerɛ wo sɛ. Aane, ampa, me, me, mewɔ ɔba a me, me, me yere a na me ne no wɔ hɔ, na mmom no, sei ne sei ne sei na asi nti me ne no yɛnni hɔ, yɛ, yɛnni hɔ. Ah, mepakyɛw, sɛ bɛ, deɛ ɔno na bɛka na magye adi deɛ, ana mofrɛ me yɛɛ dɛn? Wofrɛ me yɛɛ dɛn? Na sɛ woafa ɔno n'asɛm no deɛ, ana monkae? As a minister of mama you too you are a minister of God wo wonim adwuma wei yɛde asɛm ba hɔ no ma munya abokyɛ yɛde kwaku gyasi deɛ baa hɔ no a munya abokyɛ hwehwɛ mu no moanhu nokorɛ wɔ mu nti adɛn ne yɛde me deɛ aba hɔ no ma mompɛ sɛ mobɛtie me side na woka sɛ as a minister of God. Na me deɛ, enti me deɛ menni atenka, menni atenka a me deɛ mede bɛpɛ bɛfa ɔbaa. Ɛna busa sɛ me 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 mefaa no no, megyee ne maame namba, megyee ne maame namba ne ne maame nyinaa kasaeɛ, mamfa kwan bɔne so o. But ɔno no ɔne ɔbaa na ɛte wɔ Dansoman, ɛna ɔno bɛka kyerɛ no sɛ ɔ ɔne bɛrima na ɛte wɔ Dansoman, na ɔse ɛyɛ ne sister. Enti me me ba find out na me se me ne wo ntena bio ɛna wo sɛ no saa deɛ a ɛ ɛ wo gye wo sika a wode ama me nyinaa ɛna wode ma wo wɔ wo ne baabi a wɔde ma kɔre fa me se okay mede wo sika bɛma wa so what is your problem ɛna ade nso koraa wode me kɔɔ police station ka ma make effort nti adɛn. Frank ee, mepaakyɛw o. Nokorɛ deɛ yɛnka Nyame so nokorɛ, me obi onim me ne me issue biaa nim sɛ sei na ato ɛ ampa ɛ ɛsii yɛn so ampa na nka me menkɔfa obi da wodeɛ momisa obi a ɔhwɛ sɛ me ɔbaa bɛn na me makɔpɛ no da anaa ɔ ɔ ɔnka ɔmfrɛ ɔmfrɛ na ɔnka me menyɛ basabasa me me wodeɛ wodeɛ bisa me. Me busa me mpakyɛw busa me. Frank ee, Mary, ɔse ɔno me me nsuro no. Madi kan atu so ama no paa ayɛ ne ho adwuma sɛ ɔno nso ɔyɛ akwadaa bɔne. Na ɔse ɔkaa sɛ monkɔbɔ mpaeɛ wɔ Achimota Forest. Woba no na wo yere pemfoɔ ne wo mma mmienu ka ho na wo ne ne ba wo ne mo baeɛ. Wo nso sɛ wohyia no Ɔyɛ torɔ. wo ne wo yere Ɔne ɔno busa no sɛ ɔba forest hɔ no mama wotie ɔde mmarima mmienu na ɛbaeɛ na ɔno nso ɛna ɔno ka kyerɛ me sɛ saa mmarima no nyinaa yɛ ne nnamfofoɔ enti ɛhɔ na mebusaa barima no ba baako yɛ sɔfo ɛwɔ Suaduro ɛna mebusaa no sɛ wo se hello mepatɔ sɛn ɔde ne mpenafoɔ mmienu ɛna ɛna me medi hu yɛ na mekaa sɛ me ne ɔne ntena biom no sɛ baako yɛ sɔfo wɔ Suaduro baako yɛ sɔfoɔ ɛwɔ Suaduro ɛna deɛ ɔne ne te wɔ Danso maa no okuta kaa ɛno na me mebɛhu na meka kyerɛ no sɛ me ne ne ntena. Efisɛ me, na me minnim sɛ ɔne mmarima mmienu na ɛte wɔ Dansoman hɔ. Me, meka asase a megyina so ne altars a magyina so atoto nnwom. Mintwa ntoro o. Ɛno na mede bɛfa. Bisa sɛ dɛn nti na mekaa sɛ mempɛ no bio. Akos, ɛdɛn nti na mekaa sɛ me ne wo ntena bio? Ka ma amansan no nyinaa nte. Mpakyɛ Ɛdɛn nti na mekaa sɛ me ne wo ntena bio? Frank ee, ɛnyɛ wo na wo so wontumi ne me ntena bio. Saa sɔfo no, ma mama mpakyɛ wo tie, saa sɔfo no, me mewɔ ne number wɔ ha o, wɔno koraa sɛ ɔbɛkɔ akɔ, ɔbɛ, ɔbɛku Akos no, ɔma no 3 days, wafa ne sika a wagye nyinaa mmerɛ no a, ɔbɛku no. Frank, susu ma w'ano nyɛ den Efisɛ because yɛn three asɛm no nyinaa, kɔ wo ne osɔfoɔ yɛn hɔ three koraa, waka kyerɛ osɔfoɔ wɔn sɛ, akɔtena TV so wosɔ, pɛ, wo deɛ, mese wo waka deɛ kyerɛ Nyame osɔfoɔ wɔ koraa hɔ, sɛ, ɔbɛka wo akyerɛ hyia wo. no, woka kyerɛ me sɛ. sɛ wonni yere o. Wo sɔfoɔ bisa wo sɛ ampa wohyia me sɛ me sɛ wonni yere o. Enti adɛn na wotwa ntorɔ? Ɛnka nkyerɛ me sɛ me ne bɛrima na ɛteɛ because one, mete wei da biara hɛ, da biara mesɛ me 70 cedis anaa 100 cedis, da biara da wogye 70 cedis anaa 100 cedis ɛwɔ me hɔ, ɔbaa bɛn na ɛbɛyɛ saa ade no? Frank, ɔbaa bɛn na ɛbɛyɛ saa adwuma no? Hwɛ wo ah saa wahu Frank, wo se altar, wo se woa na da biara woka wo se altar ne wo bɛdi, me me deɛ menni hwee a me ne wo bɛdi, maka kyerɛ wo sɛ menkɔtɔ application 5 cedis na nkɔku, memmɔɔ nipa da, but no deɛ a me mɛyɛ woɔ no Ɛkyɛn sɛ dɛ mɛtɔ apɛtɛsi 5 cedi de eku atɔ atwene. Saa na meka kyerɛɛ wo o. Ɛna wo sɛ, Me mepa, me mefa wo Wo nkɔ. se wo Ɛno nti wo yɛ ɔmo bosom ɔde hɔ. maame sɛ Audio no wɔ ha o. me me Audio me no wɔ ha, me medi wo so m'akyi wo yɛ o. mayeforɔ M'asɛm wo me no, me me wo ɛɛ, bɛyɛ mea na mayeforɔ mekaeɛ. Mea na saa na mekaeɛ. wo Nti wo yɛ wobɛyɛ ɔde ayeforɔ. me me Wo sɛ ne ma mese, polisini ni wopɛ koraa sɛ woyɛ ma sɛ ayeforɔ na berɛ ma a wote ase, polisini no. anaasɛ wode me sika bɛma me? Mema wo two option, sɛ wobɛyɛ ayeforɔ berɛ a wote ase, anaasɛ wode me sika bɛma me. Ɛna ɔsɛ memfa wo Ah, nkɔ na na obi a Nyankopɔn mɛyɛ wo me wu kɔ, wo wode na me kɔ, Nyankopɔn wode so me kɔ mama mama hɔ, Frank na mama na Frank ade me kɔ, wo nso mese yɛ nyame mese nipa. woyɛ ɔtorofo Mama woyɛ na ade me ɔyere kɔ o ne hɔ no, Frank woyɛ ɔyɛ nyame nipa, ɔtorofo ɔnyɛ bosom. Frank woyɛ woyɛ ɔtorofo ka nokorɛ o ka nokorɛ nyɛ sɛ woanhwɛ wobɛwu ebia w'ani nkata wo. Frank. Hello, Mama, Frank. mama. Mepakyɛw 3000 Frank, ɛnyɛ sika biara. Mama ɛnyɛ 3000, ɛyɛ 2000 na ɔde maa me. Ɔno a ne bra ne ne bra nso yɛ mintuni. Ne bra na ɛsɛn ne 2000 ne de maa me. Ɛnyɛ 3000. Kɔ police station sɛ case bɛn na ɔkɔyɛɛ wɔ hɔ. Wɔse wode ka ka. Wode ma kɔ hɔ na sika no koraa metuatua nti wode ma kɔ hɔnom saa sɛ o eti eti sɛ ɔgye dɛn? Wɔse Wo wode ma kɔ police station ama makɔ makɔtua sika no bi wɔ hɔ. Wokasa a woma obi nka bi, ɛne asɛm. Na sɛ mama asɛm no sɛ ɛya na ɔno ɔno se me manka na ɔno ɔne bɛrima te no ɔka kyerɛɛ me. Frank Frank Ɔno wo ɔka ka kyerɛɛ kyerɛ me wo wo sɛ se na ɔne Frank bɛrima sɛ te ɛnɛ wo sɛ Frank wo wo ne ka wo bɛrima wo te se na ɛɛ me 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 ɛna frɛ wo ɔno sɛ nso bɛhyia me se me wɔ hotel ɔse ne wo bɛdi Frank Frank ɔse wo se ɔne me wo me se bɛdi Frank me mama me me se se me deɛ me se bɛhyia me wɔ hotel na ɔbaa bi Frank a ɔse me Frank meyɛ ne bi no ɔmfrɛ Frank wo se me me ɔmfrɛ ne wo hyia me me se mɛhwɛ bɛhyia me me wɔ hotel na bɛgye me ni me nua anaasɛ me si ɛyɛ a wawu wɔ nsamampom me se bla bɛgye no wɔ nsamampom hɔ wɔ ho ɛ Thursday kɔ hyia kɔ ma me tua hotel ka na ka kyerɛ me sɛ wo bank account a block nti wo kɔ wie a wo de me sika bɛma me sika na wo gye kɔ hospital nyina na wo boa na wo nyare o Frank na wo boa na wo ɔse dɛn nyare me me se dɛn na wo nyare Frank ntwa ntoro ntwa ntoro nyɛ saa. Agos, me dɛ eh, Nyankopɔn nim m'akoma mu, sɛ meka sɛ mengye wo sika deɛ a, ɛneɛ na ma meboa, ɛna ampa nso na me ne wo me ne wo twe mpena, Nyankopɔn yɛ me danseni sɛ ampa na me mpena ne wo, na mmom eh, deɛ mehuuiɛ sɛ wo nso wode biribi asie me nti na mekaaɛ, me Nyankopɔn yɛ me danseni sɛ mema wo yɛ aware sɛ ampa maware ama eh, me ne me yere ntam ate, ɛno nti. Meka kyerɛɛ wo nso. Enti Nyame te soro. Wei, wei ɛ, me, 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 mentimi. Abraham ka kyerɛ Frank, hello, Mama. seesei da bɛn na ti sika no wode bɛma no wadaworoma? Wo se? Da bɛn na wode sika no bɛma no? Me koraa mpo deɛ sika no nti na me me start ɛnɛ na anka me se mede 1000 ma no ɛyi ɛna ɛno a mede 500 because na police ni mpo frɛfrɛ me a na mede 500 kɔ maa no ndora sɛ ɛnɛ mede 500 bɛka ho na anka ending of this month na mede 1000 a aka no nyinaa aba ɛna ɔde maduru hɔ nom no. Frank ɔse wo yare kɔdaa hospital ɛno nso wo gyee Ae. 500 ɛno nso ɛ. Ɔboa. Bu maa mo ne busa mpakyɛw mo musa sɛ ɔde bɔ me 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 ka sɛ ɔmɔ me besia anaasɛ ɔde kyɛɛ me. Ei na wo deɛ nti ɔbaa na da biaa ɔnkyɛ wo sika. Frank Frank mepakyɛw o saa sika no me me na mede kyɛɛ wo me me na mede kyɛɛ wo mede sika no kyɛɛ wo Nti sɛ meka sɛ sɛ bɔ me tie besia. tie tie sɛ me maame adi na ɔnni sika a me ne me di ma no nti no na matam sika 500 na mede ama wo sɛ gye kɔ hospital Wo na wo so wokɔ hospital na wo bank account ablɔke Yoo Frank mate. biribi wɔ hɔ a Ɛna ka nokorɛ o ka ɛɛ nokorɛ na wo wo so mate. wokita Sisi a bible ɔse ne sika no altar. yɛ 3000. Sɛ ɔse sisi a yɛ 3000 mam anaa mama me boa. Pakyɛw mede bɛma no. Me mede bɛma no. Next month ne yɛsi next month ma me me metua ama anaa me ara mede bɛbrɛ wo koraa na mode ama no. Yoo yama wo ɛyi ɛyɛ mepatwɔ Frank next month deɛ ano ɔden eti na next Ɛɛ month. next month me 3000 ne deɛ me ka sɛ menya ne nyinaa paa sisi a deɛ a me na me boa. Me me nya ne nyinaa ɛno deɛ manka a na me boa. Yɛma wo 2 weeks mepatwɔ pɛ half bra na yɛmpɛ deɛ aka no nsɔ so na ɛnyɛ saa a asɛm yi ɛbɛtwe akɔ akyire deɛ ɛkɔ so yi woanhwɛ obi koraa mfrɛ wo sɛ bɛto nwom o ɛnyɛ fɛ nti tua ne ka. But mama me bo me pakyoo eh da na sisi a no sɛ sisi a mo de me picture ato TV so akyerɛ wiase nyinaa sɛ sei na mayɛ wɔ abrɛ ko a Wɔ abrɛ ko a asɛm no koraa moanni kan amfrɛ me. Sɛ nka modi kan yɛ hwehwɛmu na sɛ nipa no yɛ stubborn a ɛna nka yɛde no to ayi so but moammusa me no ara ne sɛ ɔbaeɛ ara mo mo moadi kan de ato so ansa na mofrɛ me ɛne Ei, no akasa. masa, masa, me ano ne tie. Ɔho. Me ano ne tie ne gya adoɔ kyɛkyɛ. Wo se dɛn? Yɛfrɛ wo a. Wo se dɛn? Ɛyɛ sɛ yɛde wo picture to so, yɛafrɛ wo no, na nipa ahu nipa no a yɛne no rekasa no. Eh ahaa it wo dɛ me me ni problem ɛn ɛ yɛfrɛ no sɛ me mo pa mo mo mue mo mue phone lines ntum sɛ ɔbaa ɔbaa bɛn na ɛwɔ ɛyi wiase a me me di me me mɛdi ne bɔne anaa me ne no atwetwe mpena saa ntwena mpena bɔne na ayɛ ne biribi. Mama mɛnka nkyerɛ me sɛ meyɛ dwamanfoɔ o. Ɛnka sɛ meyɛ dwamanfoɔ. Yɛka dwamanfoɔ a, obi a ɔfiri ɔbaa baako so kɔ ɔbaa baako so kɔ ɔbaa baako so. Meyɛ dwamanfoɔ. Ɔno girl no, wonim abrabɔ a ɔbɔ? Wonim abrabɔ a ɔbɔ? Mɛsɛne ne nyinaa ama mo wɔ WhatsApp na moahu deɛ ɔyɛ. Frank ee, Frank, Frank ee. Mɛsɛne ne nyinaa ama mo wɔ WhatsApp Frank ee, na sɛne moahu bra, deɛ Frank ɔyɛ. ee, sɛne bra, Wama Frank ee, one. ɔtumi plane Frank, de Frank nyinsɛn sɛ ee. mmarima. Frank Mede ne ee. nyinaa bɛsɛnde wo Ah, na Frank woahwɛ. ee, na Mede dɛn wɔ na ɛyɛ wo wo phone so, problem? mede bɛsɛnde Frank wo na ee, woahwɛ. Frank tie me. Na Nyankopɔn ɔte soro, sika no mede bɛma wo. Sɛ sika wei ma mamfa amma wo koraa, Nyame bɛbusa me, mede Mepa bɛma kyɛw wo. boa. Wo ɔprane Mepa ama, kyɛw mede wotie. bɛsɛnde wo. Wɔprane, wo ne ɔ ɔkɔ ɛyi social media na wakɔtwe pregnancy Ma. test de asɔ tu ne bi. Me me mewɔ wɔ me phone so na ɔde asɛnde me. Ee, Wa wa hwɛ, waka kyerɛ Frank sɛ ee, ɔnim. Frank ɛnɛ deɛ Na wada wagye pa sika date, no. wada pa date Mewɔ wɔ me because phone so dɛn na mede meka kyerɛ bɛsɛnde no sɛ wo. megyaa no no, dɛn na meka Ɛma kyerɛ no wo sɛ a megyaa no sɛ no, sika saa da no no ara na ma ɔsɛ ma ɔposti na wode ɔbaako asakyera. wɔ TikTok ɛkyerɛ aseɛ this this is my wife na me meyɛ audio ma no sɛ Frank ee, gya me from day one day three Mama, na ɛsɛ ɔno sɛ na asɛm no a from ɔreka day no, one nyinaa wɔ me meka phone sisi so ano so ɔsɛ meboa. from day one nyinaa wɔ me Mede phone so mede ɛnsɛm a mmarima ɔkaeɛ a nyinaa wɔ me ɔde phone so wɔ Nkran ha nyinaa wo obiara bɛba out. ae Ɔmo a ɔde nyinsɛn nyi fake Mo, pregnancy mo, ato wɔn yɛbɛfrɛ, nyinaa yɛbɛfrɛ ɔsɔfo bɛba ɛɛ out. Bernard, yɛbɛfrɛ ɔsɔfo ɛɛ Bernard, ɔno nso Mewie mede asɛm a, no kɔto n'anim. mewie a mede bɛba Yɛbɛfrɛ out. ɔsɔfoɔ, yɛbɛfrɛ ɔsɔfoɔ, sɛ ɔno nso frɛɛ wo, yɛbɛfrɛ no, mede kɔtoo n'anim. Yɛbɛfrɛ ɔsɔfoɔ nso aba mu bi. Yɛbɛfrɛ wo sɔfoɔ nso aba mu bi. Waa, Ɛɛ, na bɛfrɛ wo ɔsɔfoɔ wo nso, se bɛfrɛ wo ne ɔsɔfoɔ. watwe mpena. Wo wo ne matwe mpena, wo wo du sika Meme de ne ma wo kɔ ntwe me mpena sɔfo yo, ne ɛyɛ adaadaa me ne sika na makasa. wogyee wɔ me hɔ no Nti wo ne because makasa wɛɛ na nyɛ mentua mpena ne tweɛ. gyina ade maduru ɛ. Wɛɛ nyɛ mpena twe o, Kwasi Abuo sika na wogyeeɛ no. Mpakyɛ yi o. Wo bobɔ ɔsɔfo ɛ Bernard din ɔsɔfo ɛ Bernard wabɛka wo kɔn ho kyin sɛ deɛ awɔ paneɛ bɔ ne ti mo nyinaa mo nyɛ papa mo nyinaa mo nyɛ papa wo se wo sɛ wo sɛ ɔwɔ yere wɛrɛ na wanya ne Maa mɛ hu sɛ ɔwɔ yere o, tɛma mi hu sɛ ɔwɔ yere na mi si mi gye mi gye mi sika no maa. Na wo ne mmarima wo ne mmarima mmienu twe mpena no danso ma hɔ ɛnyɛ bɛrima na na wo ne ne te no danso ma hɔ ɛnyɛ bɛrima na na wo ne ne te no Wotie ɛnyɛ bɛrima na na wo ne ne te na me bɛhu yɛ ti na me se me ne wo ntena Woboa woboa me me na me se me ne wo gya because sɛ wo na asɛm oyi na wei aba hɔ no ɔbɛrima na na wo ne ne te wo ɛna maame wo se nyɛ wo bɛrima na na wo maame ne wo ne te na wɔ afrɛ wo danso ma maame hɔ yɛ ɛne ne wo daa maame ma ɔsoro ne kasaeɛ asase wo yɛ ne wo maame kasaeɛ na maame se ae wo yere kɔ yɛ ayɛ yɛ ama na wo yere aba nti wo yere ne girl na mehu no no ɔbɛfoɔ no ae ma deda deda ɔwɔ yɛ sɛ ɔmo abɛka bom kura nyɛ n'asɛm o yɛ sɛ ɔmo abɛka bom ɔsɛ ne yere ne ne yere ɔsɛ ne yere ne kɔ apaakyɛw aba bɛyɛ 3 years nie ɔngye ntumi nti sɛ ɔboa wobɛgye ne sɛ march na mesi megye me sika na march na mu ne yere na wo. Mama, mama mpatsɔ me firi, ma me nka kura me firi mu, na mo mo nya kɔɔ ne nkɔ hɔ, na mo nsa asɛm wei sɛ sɛ dɛm ɛka no me boa a, me ne me ɛna me sɔfo Osama wale so Assemblies of God sɔfo, na mo mo nfrɛ no na mo musa no, Reverend Dado, mo musa no, ɔyɛ aware. Woka kyerɛ me me sɛ wowɔ yere na me me gye to mu sɛ ae wɔn sɛ wotwa ntorɔ wɔn sɛ bia wosɛ Manka bia nkyerɛ sɛ yere mewɔ yere na na wo sɛ so wo sɛ sɛ ɛba me woka ne kyerɛ me me sɛ yere wowɔ yere na me gye to mu sɛ ae me ne wobɛtwe mpena afei da wo san ka kyerɛ me sɛ wo yere woka kyerɛ me sɛ wo ne wo yere aseparate woahu nipa baako ma e nipa atwa ma menka ho asɛm nkyerɛ wo ma nipa na me ne ne teɛ no ne deɛ yɛbɛtumi afrɛ no Mama mpatsɔ o, ma me nka bɛrima kura no me wahu firi mu, na me kurom foɔ me bɛrima no ɔnyɛ me mpena me ho kyeree me me ho kyeree me ɛm m'adwuma bɛ distɔpee kakra ɛna bra no so o me ne ɔbɛboa me nti me mɛtena ne nkyɛn mfa mpɛ adwuma no bi mepa atwa no kura me ne ne tena dan baako mu a me ne ne nɛ meda fam na ɔno nso da ne mpa so ma ma mepa atwa ma mepa atwa ɛna ɔno no ɔtumi nka nkyerɛ me sɛ menka asɛm no nkyerɛ me ma mepa atwa me ma ka akyerɛ no mepa atwa me ma ka akyerɛ no. Mepa kyan. Mɛtumi bra ne audio wɔ ha. Mepa kyan efisɛ bra no ɔnyɛ me hwee nti na me ne Frank. Wɔ ɔboa ɔboa. Because ma ne nyɛ me hwee. Sɔfo baako nso wɔ suaduro sɔfo baako nso wɔ suaduro ɔde adi no saa mewɔ sɔfo ne number wɔ ha wɔne sɔfo ne ne saa deɛ ɔne ne te na ɛbaa Achimota forest hɔ na mebɛkyee wɔn mo. Oh, firi sɛ me na mekyee wo anaasɛ wo na wokyee me? Ah, Me na mekyee wo anaa? Wo, wo, ma wonim, ɔde saa mmarima no mmienu koraa ba forest hɔ no, wanka ankyerɛ me sɛ ebia wɔn mpena o. Ɔde wɔn bɛdu hɔ na mebisaa sɔfo baako no sɛ, ɔbaa bɛn na ɔpɛ sɛ ɔne no ware? Ansa na ɔbɛpɔnte wo wɔ akɔɔso yi sɛ wo, sɛɛ baako no nso a ne to da nso ma so, ɔne wo nso twe mpena. Ɛna wɔn mmienu nyinaa bo fuiɛ, na kyerɛ sɛ yɛteree no, wo ne yɛn nyinaa retwe mpena. Eh Frank, mepaakyɛw. Ɛna meka kyerɛɛ sɛ saa deɛ wei deɛ mentumi bio, mentumi. Suaduroni no bɛtumi adifɛnse saa asɛm wei. Berɛ a na ɔda so no bɛtumi aka. Mewɔ ne number o, mewɔ ne number o, mede bɛsɛnde maa mo sisi a, mede bɛsɛnde maa mo sisi a. Ɛha ho, ɛha ho, na bra na ɛwɔ me ha. Me deɛ woyɛ nyina me ma bɔ bra na amane o. Sɛ me ne wo Na ɔno na ɔnyɛ wo mpena, na ɔnyɛ wo mpena. Woankɔda ne nkyɛn nyinaa. Ee, Frank, wobɛwu bra w'ani nkata wo. Maame tie, maame tie. Ɔn sɛ wo so yɛ bad girl. Ma me nyɛ bad girl. Wo ne bɛɛma no te dɛn. Ma. Na wo san date ayi. Ma, nokorɛ nie, bra no. Frank no wanka nokorɛ sɛ ɔwɔ yere ɛno da hɔ. But wo nso ne bɛɛma no te. Ma, bɛɛma na me ne no teɛ no. Ma me pakyɛ, bɛɛma na, ma me pakyɛ, hɔ nkoa deɛ mɛngya Na wobɛtumi ne bɛɛma Me kɔtena bɛ, bɛɛma ma, ɛna ɔkyee no no. hwɛ, bra no, me brɛ ni mu no, saa ɛyi no. Wɔne wanya ne nɛ. Me ne ne na ti dɛ, ɛwɔ mu sɛ me ne ne na teɛ, but ma hwee ni mu la, ma hwee ni mu la, ma hwee ni, me bra, madamfo no, ma, ma ya mpala, ma, nokora na meka kyerɛ no, ma nokora na meka kyerɛ no, me bra nim no, mɛtumi afrɛ me bra. Hwɛ ɛɛ, me pa kyɛw saa ɛɛ, fɛ ne sɛn, bra na, me pa kyɛw, sɔfo na ɔpɔnte yɛ no, me pa kyɛw. Mokɔɔ forest no, Mpatwan. mmarima no a wode wɔn dii w'akyi. Mpatwan. Wo Frank bisaa no sɛ ɔbaa bɛn na ɛbɛ ɔpɔintee wo. Ɛɛ ɛɛ soaduro ni mpatsɔ soaduro ni ni deɛ sɛ ɔpɔintee me na mi ni hɔ na ɔsomaa mi Frank ne somaa mi kube. Ee, Frank ne ɔboa no somaa wɔ mi hɔ. kube. Frank ne wɔ ne namba wa mi patsɔ Frank ne na somaa mi kube. Ɔmo Mi nyinaa patsɔ yɛ mi patsɔ tie mi adansefoɔ. Frank ne na somaa mi kube. Ɛdeɛn nti na wode wo mpenafoɔ nso di Ma w'akyi kɔ ma mi ma mi patsɔ tie. Na ɔno nso de ne yere aba wo na Ma ɔyɛ wo ya. ma mi patsɔ tie ma mi patsɔ tie. Wo Frank no kɔ bisa a ɛyɛ bra na otwi car no deɛ me ɔwɔ agye ma to ne dɛm ame ne Bra na otwi car no ɔne ne ɔno na ɔne ne te wɔ dan so Mepaakyɛw baako bisa no ma Frank ansa bra na no ka ko kyerɛ ne ɛɛ sɛ ɛfrɛ ɔwɔ sɛn ne nurse bi a ne suaduro yɛ ni dɛ mewɔ ɛwɔ ɔmo hɔ nyinaa namba ɛma wo eti Frank no kɔ aka kyerɛ ne sɛ suadurofoɔ no ɔba so ɔfa girl no ɔmo ma nso ɔmo mmienu nyinaa yɛ ɛyɛ kɔmple ɛyɛ kɔmple ama ɔmo nso nim sɛ me nso me nipa ne akoosu no ti yɛ tiri ne nyinaa Frank tie. ɔne yɛn nyinaa Gyina yɛ so, gyina so na tie. Frank. Ato yi o. Ma Frank, nte saa la. maame, kwan no tum na anyɛ papa bi asa. Oh ma me Frank, pakyɛ nte saa. mepaakyɛw. Ɛma mo ma Frank nfa saa asɛm wei nka me ho fi da. Ɛnte saa. Ɔyɛ fake pregnancy de ɛde bu ɛde bu mɛɛma ɛwɔ me phone so ɔka kyerɛ me sɛ me ma no 3 months 3 months na ɔbɛ sakyera ɔse me ma no 3 months na ɔnfa nsakyera. Waa hwɛ wo wo wohu nsɛm a ɔkeka wo Ɛne w'anim na ɛwɔ egu me ase phone no so asɛm mepɛ a sɛ ɔkeka wɔgya mama nyinaa mo sisi asɛm a a ɔkeka nyinaa kyerɛ sɛ w'anim na egu ase no mepatɔ me Frank forward ne sisi a Frank na mo asɛm a fo ɔkeka da mo nyinaa kɛsɛ kyerɛ sɛ me w'anim boa na egu ase no audio a ɔyɛ de baeɛ asɛm ka a kyerɛ me ɔkeka sɛ nyinaa kyerɛ sɛ w'anim mɛma egu no ase. 3 months nyinaa ɛwɔ me phone so Frank, meka kyerɛ sɛ mepaakyɛw nti sɛnde subaa ma wei yɛ sisi ɛbɛboa a. wo se 3 months ɛna Oh, mabɛhu sɛ Frank, ei ka kyerɛ mebɛdi no Ɔsɛ sɛ. ee, w'akyi deɛ a biribi bɛyɛ Frank, me. Frank, ɔsɛ send details ne nyinaa. Sɛnde ne nyinaa ma ɛyi Okay, producer. ma me send sisi a. Sɛnde sisi a. Me me Mr. Champon, mo nte ne Ah, te. send si wei so. Na yɛn ne yɛbɛwie confession ne yɛwie. Mate. Sɔfo maame, Mate confession. sɔfo maame, Ɛne yɛbɛpɔn tɛ. meda ase. Asɛm yi a ɛyɛ a ɛnɛ wɔ kɔ he? Asɛm yi a yɛ a yɛka no seesei no, sɔfo maame, me ho adwiri me papa. Wa disguise ne ho, girl yi adisguise ne ho ayɛ ne ho awiɔmfoɔ ɛna ɔde aba abɛtena ha sei. Na ɛyɛ me dɛ sɛ mfitiaseɛ no na nteaseɛ nya mmaeɛ. Bɛrima yi akasa. Me deɛ mede firi baabi a wɔde kɔ wɔn forest no koraa. Forest a ɛyɛ a wɔkɔɛ, wo wo kɔ, ɔho, Onyankopɔn yɛn nsi na atwitwi o. Onyankopɔn yɛ obi a wɔde n'ani hwɛ adeɛ saa na wagyaa mo ama mo ankasa mo ayɛ mo ho afi. Bɛrima yi si ɔni ɛɛ fɛn sɛ ɛyere, waka Onyankopɔn ntam. Ɔbaa yi sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ, wo nso wagye adi. Moastate retwe mpena. Na obi a ɛyɛ a ɔyɛ restaurant adwuma, sika sɛn nko ara na ɛtua wɔ a ɛda ebia wonya 70. de ma no, ebi a 100, ebi a 100, ebi a 70 na wode ama. Wobɛtena ase, woanka sɛ wo ne bɛrima na ɛteɛ. Wo se wote ho a La Paz sɛ he. Krakye asɛm yi a wɔreka yi, wotumi sɛ ɔno no wɔyɛ investigation ɛna wahuu sɛ wowɔ mmarima mmienu. How come sɛ wo ba, wo de mmarima mmienu adi w'akyi? Sɛ ɛyɛ nokorɛ paa sɛ woasakra paa na mokɔbɔ mpaeɛ a, mmarima no, da bɛn na wo convert wɔn a wode wɔn di w'akyi? Enti no, berɛ yi, Nyankopɔn paa na ɛda no ase sɛ wayɛ bold enough, kyerɛ sɛ ne ne foto koraa yɛ darkness koraa mpo ɛha no. Na mmom ɛnokorɛ na ɔno, adeɛ no a ɔka no deɛ, me deɛ megye tom sɛ ɛyɛ nokorɛ. Girl no, how come sɛ wobɛtumi ne bɛrima ada ɛdan mu a wɔfrɛ no sɛn, ɔse ɔbɛ ɔpo asɛm Na me ne nyinaa no ɔbɛboa. sɛ nka ɛno deɛ nyɛ me me na sikagyeɛ no a wagye no ɛna Frank ne ho yɛ mahi Sɛ ɔbɛ sika ɔno deɛ no ɔkɔgye kɔ ɛbi ka sɛ ɔde kyɛ wɔde kyɛ wo ɔhu sɛ sɛ deɛ yɛka girl no asɛm ɔdɔbo no deti no ɔdɔbo deti a sɛ nka girl wo no nyinaa no suban no fa ne sika nyɛ ma no girl no suban no nyɛ girl no so nyɛ ɛna papa bra no but wogye ne sika bra no ayɛ nso no dɛ ade baako sɛ sɔfo maame sɛbi sɛbi mesrɛ meka kakra wɔn a yɛ wɔn to ɛnwom no dodoɔ no ara ɛyɛ ayɛ wɔn akɔhwifoɔ in the sense sɛ mmaa pɛ wɔ asɔre ahodoɔ a yɛ wɔn kɔ kɔto nwom no yɛ a na ɛyɛ adɔɔso wɔn de wɔn ne ti sɛ wɔn deɛ baako pɛ na wafa, which may not be true. Na susua paa sɛ Nyankopɔn de nwosɛ si ama adom o. Hwɛ foto yi a yɛbɛda adeɛ yi so yi, nkurɔfoɔ yɛbu etiri nko, wɔn a yɛpagya yɛn nsa, wɔn a nnwom no afa wɔn a wɔn agye deɛ yɛsɔ wɔn problem mma wɔn. Na edu mpɛmpɛnso bi a, sɔfo maame yɛ ana sɛ bi Onyankopɔn mu adom akyɛdeɛ a ɛyɛ sɛ nipa no wɔma w'ani da hɔ nom, w'ani anna hɔ nom a, ɔbonsam akyɛdeɛ no a yɛ ɔde ama wo no ne wagu ho fi. Ebi ne berɛ yi deɛ yi, sɛ nokorɛ sɛ ɔne ne yere ntam te yɛ a ɛkora mpo a, ɔnni ho kwan sɛ wɔn nya ɛyɛ wedding, wɔn nya nka nwieɛ no sɛbi nka wɔbɛtwa ne ho. Nanso mmarima deɛ yɛ a na wɔn nso wɔn ntumi ntena, which of course Onyankopɔn nso nea waka na waka. Enti nea mepɛ sɛ meka ne sɛ wɔbaa yi wɔnyɛ, ɛna bɛrima no nso so nyɛ, ɛna sika no nso so no wɔbaa yi wɔkasa no wɔse wɔde maa ne sɛ wɔde boa no ɔmpɛ bi nso so wɔmfa ha dan nkɔnkɔ tenam. Obi a wo ne bɛrima te dan baako a yɛ a woda fam, wosan kɔpɛ dan foforɔ asan kɔkɔ ne yɛ sɛ ɔyɛ obi a merry go round, wɔtwa mmarima ho hyia saa ɛna ɔgyegyegye wɔn sika. Nti ɛsɛ wɔyɛ very careful because suma na yɛ wɔ mu na ha na yɛ a wɔba no ɛna wɔayɛ ne ho awiɛmfo na ɔde abɛtena ase nyɛ sɛ na ɔteɛ. TikTok no a yɛ a mohwɛ no, wobɛkɔ mu no nea wɔka no ne bia na ɛyɛ nokorɛ, wɔde ba na yɛ yɛbɛhu. Nti sika no deɛ nka ɔyɛ ɔbaa a ɛna nka bɛma di sika no ma no a yɛse nka ɔne ne dae saa na nka ɛbɛka. Ɛno nti no ɔno nso deɛ no ɔse ɔbɛtua no so agye tom sɛ ɔbɛtua tam a ɔyɛ a ɔde bɛtua no ɛna ɛhia ɔntua no asɛm no mfiri ho nkɔ na wɔntwa so. Nyankopɔn kora na aboa no. Meda ase sɔfo maame. My lady, kyerɛ sɛ asɛm wei no wɔ ho ɛnyɛ easy for Monday. Minister kura 99 ideas, sɔfo maame so a wakɔhyia na ɔbɛboa nam nate asɔre so kura 99 ideas. Ɛnyɛ agorɔ. Bɛrima nka nokorɛ, ɔbaa nka nokorɛ na ɔmo akɔ akɔhyia. My lady, mehwɛ papa yi din na asɔre dɛm wɔn mo a ɛto nnwom a ɛyɛ ɔmo nsa taa da ɔmo yafunu so. My lady, papa yi wagu wɔn mo anim ase. Obi bɔ ne yam paapaapaw sɛ nkɔmhyɛ gu me yam. Wopie abɔnten a wakɔhunu ɔbaa wɔ asɔre dɛm akɔse ne pɛ anso hɔ wowɔ anya bi ama wase o. Ei, wahu bi da ama minister atumi adɔɔdɔɔ sister yi agye ne sika bra. Wonim sɛ wowɔ yere wɔ mma na ɔbaa yi a ɔka nsɛm wei bebrebe wei, my lady, ɔno adwene da ne tirim ɛtɛɛlɛ o. Nkadeɛ ba adwene deɛ ne bɛ click ne sɛ yɛnkɔ Achimota Forest, yɛnkɔ nkɔ start bi. Ɛyɛ adeɛ ɔne mmarima bi ayɛ saa na aduru so. Ɛyɛ ne target saa, ne target ne sɛ ɔbɛyɛ sɔfo maame. Nti ɔno no ɔbɛto wɔ asɔre dɛm a wa minister awie abɛse ne pɛ no. Wafa mmienu a wamfa baako na wahunu ɔbaa ne bɛrima ɔmo da a ɔmo nhyia na sɛ ɔno deɛ ɔda mpa so na meme da fam, nti hwee nkɔ so. Ɛna wayɛ ɔbaa a ɔbɔ bɛrima akɔhoma daily 70 cedis. Obi a wosɛ wɔyɛ adwuma wɔ restaurant, wonya saa sika no wɛn na wode kɔ support obi kunu. Nti ma sister no wɔnhwɛ yie sɛ obi a aburu ne yɔnko nua nnua na ɔmo aboro no, ɔmo nim nea ɛyɛ ma wɔn a kɔma tena ase asort ɛno ne out ansa na sikasɛm no aba mu. Na bɛrima nso so ɔgyegye mmaa sika sɛ minister yi deɛ, my lady, menhyia bi da. Bɛɛma a wɔgyegye mmaa sika de ne kɛtrɛma fa mmaa ho ɛna meda hospital ɛnɛ deɛ merewu ɛnɛ deɛ sane me sei agyegye ɔbaa yi sika a ɛnyɛ sikagye ɛbaa mu anka asɛm wei ɛnuru ha. Woahu sɛ mistake a woyɛeɛ afei deɛ yɛde wo nam police station afei deɛ yɛkɔ ɔsɔfo anim afei deɛ akyini ara ma ɛnnɛ woda TV so a yɛreka yɛka sɛ ɔyɛ papa a woyɛ fa no ebi nie sɛbisɛbi Nyankopɔn ɔmfiri soro mfa chain mma mmayere wo o Wɔno deɛ waka akyerɛ wo sɛ, yɛ nea ɛyɛ, na nti wo a woyɛ nipa a adwene da wo tirim woantumi anhu nyansa anyɛ nea ɛyɛ a, ɛno ne awieɛ a ɛnnɛ woatrɛnde yi. Nti saa mmerɛ yi, ɛnwomtoɔ no deɛ party no n'asefoɔ ba pɛ ahwɛ a yɛmfrɛ no biom. Wɔnka nokorɛ. Wahu, adeɛ baako a wokɔ tafereeɛ ne sika kakra a wokɔgyeeɛ, asɛe wo image. Yɛn nyinaa yɛmfa nyɛ afotuo, na ɛtumi to obiara nso. Mpratwe deɛ sɛdeɛ mo nyinaa moahuri asi me anim Nti me deɛ ɛnyɛ ne mpena na ɔkɔgye ne sika Ɛno no. sɛ wɔde kyɛɛ me. Ɛno no. Na bɛɛma ɔyale a, ɔbaa a wahyia no one month no na ɛma osika nkɔ hospital. Nti wɔnhwɛ yie, nyɛ saa a ɔno nso ɔbɛwu sɛdeɛ ɔɔka no ara. Yoo wei yɛ women prayer retreat Jesus is Lord crusade USA in partnership with Evangelist Mariam wɔfrɛ mmaa nyinaa a ɛwɔ Kumasi sɛ 12 hour shut in prayer retreat wɔse ɛyɛ mpaebɔ Awurade asɛm wɔgyeɛ ɛne wɔsɔdeɛ Wɔato din no sɛ A Call to Intimacy. Na ɔsɔfo a ɔgye ahɔho yɛ Evangelist Marley Asamoah Anim. Asɔfoɔ bi yɛ Pastor Monica Twumasi, Pastor Ruth Sell, Pastor Vera Dua, Owura Yaw Boadu Junior, ɔbɛto nnwom, Apostle William Okan Appiah, Rev. Harrison Ankara Twumasi, Rev. Harrison Ankra Twumasi, Rev. Isaac Agyeman, Lighthouse Assemblies of God, Pankrono Estates. Dwumadie no bɛba so May bosome ne da ɛtɔ so 23, anɔpa nnɔnson kɔpem anwummere nnɔnson. Eti gyina mu ala Tola. Mepaakyɛw, Green Great Field Conference Hall, top floor, Jubilee Hall, Commercial Area, Kumasi. Ɛhɔ na dwumadie no ɛbɛkɔ so. N'abra mpa. Maame Bi, medase pii Nyame nhyira wo papaapa na yɛnkyea yɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Maame Bi, eh, ɛnɛ mmeranteɛ ne mmɛbaa ba no yɛnnim deɛ wɔn gye no asase yi so. Wodwene wɔn ho ara a wontumi nte aseɛ nkosi. Na Maame Bi, me deɛ deɛ mɛka nyinaa ne sɛ aberanteɛ no ana me deɛ mɛka biribi akyerɛ no. Sɛ sɛ wo ne ɔbaa bɛsian a ne sika deɛ mɛnkɔgye. Ɛda a wo ne ne ntam bɛte no, da no ɔbɛgye ne sika. Nti sɛ ne ɔnim saa adwene wei anka wamma no ankɔduru ne sɔfo no anim amma no ampue police station amma no ansan amma. Ɛwɔ sɛ nka ɔtua sika no ma no. Sɛbe my lady, woaware, ka nokorɛ kyerɛ nnipa no. Me wɔ yere. Awuraa yi ba bɛhunu sɛ ɔyere nyem nkwadaa mmienu san di w'akyi. Ɛna ne nhwehwɛmu ɔno nso nya Awurade wɔn nso yɛ nhwehwɛmu my lady ɛkɔhunu sɛ sɛ wo yere no ɛnokwasɛm ne sɛ nkɔmmɔ no nyinaa kyɛ sɛ wo ne wo yere no bi akasakasa wɔn ntam yɛate ba wontumi mfa bosome nyem wo yere ma no nwo bosome ɛtumi nsi na wo yere no moaka asɛm ama nteaseɛ yɛ adwuma ɛyɛ a mowɔ hɔ eti saa February a wokɔhyia awura yi nyinaa no na wo ne wo yere monyem dada o eti woatwa awura ne ntorɔ Watwa no nkontompo. Sɛ awuraa no suban tantan no a ɔyɛeɛ no, mmarima a ɔde wɔn nyinaa ba mpaebɔ, na my lady, Nyankopɔn ɔyɛ o. Da biara me medwene saa papa no ho a mentumi nte n'ase nkosi. Ebi sɛ sɛ nka awuraa yi ne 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 mpenafoɔ yi baeɛ na nka watɔ gya agu wɔn so sɛ mogu me ho fi. Na nka krakye no so watɔ gya agu ɔne wei so. Wode wo mpenafo aba, ana wɔn nso de ne yere ne wo aba. Nti, my lady, nyame ne yɛsi no atwetwe. Yɛsi nyame atwetwe o. My lady, hwɛ o. Na mo si nyame atwetwe ana mo pɛ sɛ mo kyerɛ sɛn? Ɛna meka yi. Na nti krakye no ma lady wei yɛ nye yere no ma no nkɔwie baabi a ɔmfa awura ne sika ma no ɔnya nsaa animguase na ɔgu ne ho no ɔgu ne ho anim ase na adwene ɛda ne tirim ma lady ɛyɛ ketekete nsɛm bi wɔ hɔ keka koraa wohu ne sɛ adwene no nsisi so wakɔgye ɔbaa sika ɔbaa sika ɛtafere wo yɛ ni Awura me si krakye kɔ soro ba fam ɔbɛgye sika no enti ɔmfa ma na asomdwie mmra na afei ma lady yɛtu anwomtofoɔ no fo mmɛɛmaa ne mmaayɛ a sɛbe Nyankopɔn ama mo adom akyɛdeɛ a motumi to nnwom ma sɛbe ɛsoro siane no yɛbɛsrɛ sɛ Nyame de adom akyɛdeɛ dom wo a ɛnyɛ gyimisɛm sei na ɔsɛ ɔfa kɔdi o saa mmɛɛmaa yi ma lady menim abranteɛ bi na ɔte soa me ɔno deɛ na ɔbɔ organ. Na my lady, my lady, me se me m'ani ahunu bi dɛ ne mmaa mmiɛnsa na ɛba ne hɔ wɔ fie. Yɛne ne nyinaa te bɛn me wɔ fa fie hɔ. Mmaa mmiɛnsa, wei aba anɔpa abɛhyɛ hɔ no, wɔregya ne kwan na ɔde bi ba nti awia wɔregya kwan na ɔde ɔba abɛda ɛso ba. Ɛnam ɔgan na ɔbobɔ no wɔ asɔre dan mu, asɔre ahodoɔ ahodoɔ mu nti, wɔkɔ asɔre dan biara mu a wɔnya bi de ba fie. Yɛbɛsrɛ mmarimaa no, sɛ Nyame de adom akyɛdeɛ dom wo a, ɔnkaa sɛ fa bɔ awuwu bra, fa bɔ akɔhwi bra. Wowɔ yere, woto dwom. So ahu? Woto dwom, na sɛ wokɔ kɔyɛ saa nneɛma wei a, my lady, ɛnyɛ ne kwan so a. Nti yɛbɛsrɛ abusuafoɔ no nyinaa sɛ wɔn nsesa na wɔn nhunu deɛ wɔn yɛ a ɛbɛboa wɔn. My lady, meda ase pii. Yɛn nso yɛda ase. Confession time! Saa mo aso. Nhyira nie, nhyira nie, anome nie. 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 Nkwa ne nhyira nie, owuo ne ɛnome nie, hwɛ mu yi di a wopɛ. Sɛ wobɛdɔ Awurade. Kojak Farmer na ɛfrɛ yi. Ne nsɛm. Ɔsi proko do etu afiafie ti pa yɛ pɛ pum. Bɛma wo so. Wayɛ apɔsen de gyebidi ahyɛ mu kama. Na ɔsi ne dwa te sɛ sukyerɛma. Aba wasase aba. 0531069944. Nhyira bɛka w'adwumadeɛ, ɛbɛka w'adifiri, ɛbɛka wo fie ba nso. Nhyira Awurade bɛhyira wo, ɔbɛhyira wo wɔ baabi a wowɔ biara. Awurade bɛma wo. Ankora Homes oo. Na adi nkogu. Ɛso ɛbo IPT. Ɔnam kwan koro so bɛba, na ɔnam kwan so nso adwane afiri w'anim. Si adan a wɔtɔn. So da bi fam na wo mpa aba. Yɛwɔ three bedrooms. Wobɛkɔ so adɔre sa. Four bedrooms. Na w'anim so nwa Yɛwɔ five biara. bedrooms. Mpatsɔ yɛwɔ ɛso ɛbo IPT hɔ a. Mfa deɛ ɛbɛsi. Pentecost asɔrdan no ara. Yɛne Amstead ɛna edi anim. W'anim na wo kanea nso bɛ. Wokɔtɔ asase afei nea ɛbɛtwe ho ma nso lanka wei deɛ wasi dan no awie. Nhyira ni. Gated community security bibi. 0530 217 766. Nhyira nie, ɛnome nie. Tagore herbal mixture na ɛfiri. Ɔsi bɛrima a wayɛ mmerɛ. Nhyira nie. Ɔbaa wo ni atenka. Ɛnome. Frictions kum. 0243228296. Yee, nhyira nie, nhyira nie, ɛnome. Hello. Hello. Hello, mama. Medafo mɛ mo odin deɛ na wayɛ a wonya ayɛ anka wanyɛ koraa. Mama, mepakyɛw me ne me yere no wɔ na ebia sɛ me ne me yere no nya ntɔkwa kakra bi ebi wɔ hɔ a tumi di bosome na menhu ne da. Meka sɛ menhu ne da, mpanyin kasa na maka. Mama, nti na ɛha me na me mesusu ho kyerɛ me yɔnko bi. Nti mesusu ho kyerɛ me yɔnko no na me yɔnko no sɛ ah na sɛ ɛnɛ yi deɛ ahyɛwofoɔ abu. Nti menkɔ na menkɔpɛ ahyɛwofoɔ no bi. Ɛna mama me nso meyɛɛ no saa. Na mama mekɔ me ne ahyɛwofoɔ no kɔyɛɛ saa adeɛ no wieeɛ no mama mefiri hɔ no mennya sika biara na ɛyɛ me sɛ menkɔ ahyɛwofoɔ no ama me yere koraa ho nyɛ m'akɔnnɔ bio. Nti na ma abɛba me m'adwene sɛ mama mpakyɛw a menya sika na mede kɔ ahyɛwo line mama. Nti ama seesei mewɔ sika nyinaa koraa asa. Ada na mepɛ sɛ megyae nso mama sɛ me yere ho nyɛ m'akɔnnɔ koraa bio. Ada na madwendwene mama na mese ɛnneɛ mefɛ wo deɛ adwane abɛtoa mu. Wo dam, w'ani bɛfira ma wo werɛ aho o. Wobɛhunu amane. Hello. Mampa good afternoon. Afternoon ɔbaa pɛ ma odin deɛ na wayɛ a wonya ayɛ anka wanyɛ koraa. Mepakyɛw o, um, me ne bɛrima bi na ɛtenaeɛ, ɔno na ɛhwɛɛ me SS, ɛsan hwɛɛ me nursing. Na mewieeɛ no, ɛna ɔkaa sɛ ɔda yi, ɔpɛ sɛ ɔware, ɔpɛ sɛ ɔbɛhu maame. Na bɛrima no, scent bi wɔ ne ho koraa no a, Me me try aa ntumi. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ me deɛ mentumi ne no ntena. Nti wanka hwee ɛna ɔkaa sɛ wate ɔno koraa mpo no ɔkɔ akɔfa ɔbaa foforɔ. Nti no obi a move on me ne manya bɛrima foforɔ a me ne no atena aware 6 years awoɔ ɛmba. Nti mennim sɛ ebia bɛrima no na akɔyɛ me Na ɛberɛ a saa. na wɔrehwɛ wo no, na ne ho kankan no, na saa tam no ɛnni hɔ anaa na ɛkɔ? Mepaakyɛw na wɔ hɔ na me try me best sɛ ka mɛboa no so meyɛɛ a. Eti wodwen sɛ ebia bɛrima no na ayɛ wo biribi? Mepaakyɛw. Yee asɛm ni. Yo, fa ne number no. Nhyira bɛka wo yafunu aba, w'asase aba, ɛbɛka w'ayɛmmoa mpo. Hello. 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 Maame mo di o confession deɛ na wayɛ a wo pɛ mu aka wie na ho adwo wo. Wɔte dɛ tama na mekɔ SS no, na meda akyi papa bi a hɔ na ɔnye ne yere na ɔnye ne te. Nti papa no bɛfa ma no, ɔdze me kɔ ne yere ne fie hɔ straight. Nti yɛwɔ hɔ a na maame no bɔto yɛn wɔ inside hɔ na ɔno de, da no menye maame no, maburo no pɔtɔpɔtɔpɔtɔ basaa. Wo wakɔ obi kun mu no wokɔ boro ne yere Ah, no. ah, maburo no, maburo no. Nti menye no kɔ wie na medze mefa me bag na mokɔe. Na Nyame n'adom, mewie bi, mewie school a motua do a mewie a meyɛ adwuma na agya Nyame akyɛ me kun. Ntsi kun na Nyankopɔn dze maa me no, menye no tse. Ɛna adwumasɛm ntsi mekɔfaa besiaba bi fir mo kurom bae. Na mebae na afa no so nye mo kun rotwe mpona. Na ɔhyehye me dɛ pɛpɛ. Owurawura me nyimpadua no mu dɛ pɛpɛ. Meyɛ dɛ medze afa no rokɔ, ɔse mamfa no nkɔ. Medze no kɔ a, megyaa wo awar. So ama mehu dɛ adze a medze yɛ obi no, obi so dze bi reyɛ m'. Akwadaa no wakɔfa no abɛtena ɔtɔ okun so ne ne retwe mpena. Oh, ɔrowie no serious paa, ɔrowie no. Ɔrowie no ma adagyer nnyim. Meyɛ dɛ medze no kɔ, ɔse dze no kɔ ndɛ, ndɛ yi a ɔaso befi fie ha. Ntsi sesei ɔakɔyɛ you do me I do you, ntsi ma medze yɛ obi no, obi so dze bi reyɛ m'. Enti sɛ deɛ na woka akyerɛ mmaayewa no? Ma maka akyerɛ nkataasia no a yɛaba do no nye dɛ, ɔyɛ na yɛyɛ adze a, yɛnhwɛ dɛ adze no a yɛreyɛ no, daakye yɛnntwa do aba, na yɛntsen hɛn akɔn na yɛnnantsew pɛpɛɛpɛ yom. M'asɛm a motum aka ara nye no. Yoo yɛda ase wo deɛ nso wabɛtu yɛ fo papapapapapa na kyerɛ sɛ karma no wanya ne deɛ. Owudi ne tirimɔden aba w'asase. Obi abɛfa wo de wo akɔ ne fie, ne yere abɛkye wo, abaayewa a wawie SS wo ho ɔden, wo sɛ meboro no papapapapapa. Ei! Kingdom tra aseɛ. Awurade bɛma w'atamfo a ɔsɔre tia wo nyinaa di nkoguo w'anim. Ɔnam kwa. 04 0548 933 931 9 0548 931 931 obiara a wowɔ confession frɛ na TV ne mma ae moafrɛ yɛn a busa ɛsɛne message menim asɛm korɔ pa makyɛw enti mo deɛ radio na wae momfrɛ 0548 931 931 0554 931 931 pa mo kyɛw mo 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 yɛ a momfrɛ boakye ɛne manager kwantabisa wombɛhunu ano yie bɛrima na ayɛ nkɔɛ. Abusuafoɔ, mema mo nyinaa aha ɛnɛ awia yi. Baabi biara a wowɔ a wote me nka no, ɛyɛ Kingdom Herbal Center foɔ ɛna ɛnɛ nso no yɛasa atoa mu a yɛde nsɛmɔdɛ ɛfiri yɛn asoɛeɛ ɛde ɛreba. Na ɛnɛ no yɛrebɛhwɛ biribi afa ɛyɛ wɔn a pressure ɛreha wɔn mo. Pressure ɛyɛ yareɛ bi a ɛnɛ yi so no ɛku amanfoɔ paa. Ɛna nipa dodoɔ naa nso so nnim sɛ ɛyɛ a na wɔn wɔ saa yareɛ no bi. Bebree no nkɔ ayaresabea nkɔ kyɛke nhu sɛ ne pressure no ɛte sɛn, ɛkɔ sɛn. Nti saa nkorɔfoɔ no wobɛhu ara ne sɛ wo ne no na ɛyɛ adwuma, w'adamfo, wo yɔnko, wo ne no na ɛteɛ. Ah, ɛnora yi ara na na me ne aberanteɛ yi redi nkɔmmɔ, ababaawa yi, ɛnora yi ara na me ne no redi nkɔmmɔ, yɛasi tim, wawu afiri ewiase. Ne nyinaa ne sɛ pressure no, sɛdeɛ meka no sɛ ɛnnɛ ɛreku nnipa. Na nnipa mpɛ sɛ wɔbɛtu ho anammɔn apɛ ho aduro. Titiriw mmarima no. Mmarima no deɛ wɔn adwene nyinaa ne sɛ, sɛ wɔnom pressure aduro no a, ɛma wɔn mmarimayɔ ba fam. Enti mmarima no a wɔda pressure aduro no so bebree wɔakɔ dɔkta ama dɔkta ama no aduro sɛ wɔnom so ɔnnom. Because sɛ wɔnom a ne barima no bɛyɛ mmerɛ nti ɔnnom. Ɛno na sesei nhyira nka Nyankopɔn sɛ aduro yi a ɛda TV yi so yi Kingdom Garlic Bitters aba a ɛnnɛ yi ɛreboa wɔn a wɔwɔ pressure no. Sɛ wowɔ pressure na woyɛ barima na yɛama wo pressure aduro na wose wonnom ɛbɛma wo barima mu ayɛ mmerɛ deɛ a, Kingdom Garlic Bitters ne ne capsules no ɛne ne aduro a mekamfo de ama wo. Ɛne ne aduro a aba a Ghana ne wiase afanaa nyinaa no obiara redi ho adanseɛ. Obiara se pressure aduro a ɛbɛboa wo ama wo pressure no ayɛ normal no yɛ Kingdom Garlic Bitters and Capsules because sɛ pressure no ɛba wo so na me nua ɛkɔ soro a ɛɛhu, ɛba fam nso so a ɛɛhu nti ɛyɛ normal a ɛyɛ a na ɛyɛ sɛ ɛbɛboa wo nti wowɔ hɔ wo experience na wo ti na ɛyɛ wo ya sɛ wo ti yɛ wo ya kakra kakra bɔ mmɔden ara sɛ wobɛnya Kingdom Garlic Bitters yi bi anom anaasɛ kɔ check na hwɛ sɛ wo pressure no kɔ soro a nom Kingdom Garlic Bitters and Capsules no bi ɛna afei ɛwɔ hɔ ara Ɛreyɛ wo saa na w'akoma tumi bɔ wo pirimpirimpirim, wotu mmirika kakraa bi, wonante kakraa bi na ayɛ sɛ woabrɛ, ayɛ sɛ hɛ, woatwa wiase nyinaa ho ahyia. Hyɛ aseɛ sɛ worenonom Kingdom Garlic Bitters and Capsules no, ɛbɛyi saa haw no nyinaa ayɛ dɛn de afiri hɔ de ama wo. Ɛna afei deɛ ɛtɔ so biom nso so no, ebia ɛfiri wo to ase ba wo nan kokom, ntini no ɛmu twetwe wo, sciatica pain, ɛyɛ Kingdom Garlic Bitters and Capsules no, ɛno ne aduro a wonom a ɛbɛyi saa sciatica pain no ayɛ dɛn afiri hɔ de ama wo. Ɛna obi nso so wɔ hɔ nso so a, ɔno nso so wɔ asikyire yareɛ. Mo a mowɔ asikyire yareɛ no, wobɛhu sɛ ne nan ase no na ataatae, na ne nan ase hyehye no, ayɛ sɛ deɛ yɛasɔ gya de agu ne nan ase, ne nan, ɛmu twetwe no, ɛmu femfem no. Mesrɛ wo ada, sɛ ɛyɛ asikyire yareɛ na wowɔ a, wo so wonya Kingdom Garlic Bitters and Capsules no a, hɛ, yɛn aduro no ano ɔnam. Na obi a ɔnom aduro no bi biara no di adanseɛ sɛ, sɛ yɛrepɛ aduro deɛ ɛyɛ, deɛ ɛbɛboa yɛn, deɛ ɛbɛma yɛanya ahoɔden abere biara no a, ɛyɛ Kingdom Garlic Bitters and Capsules. Ɛboa ma pressure ne sugar no ba fam no anaasɛ ɛyɛ normal no, na ɛsan boa nyarewa bebree, san boa wo nipadua no. Ɛberɛ a wonom Kingdom Garlic Bitters no, ɛboosti wo immune system no, ɛma wo nkwammoa no a aba fam no a yareɛ, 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 yareɛ no, sɛ wonom bi a, yareɛ paa deɛ, ebi ntumi ntena wo nipadua no mu. Enti obiara di adanseɛ sɛ Kingdom, yɛn aduro a yɛato ne din sɛ Kingdom Garlic Bitters no deɛ, ɛda mu sononko. Ɛna mo nso so a cholesterol no adɔɔso wɔ mogya no mu, nipadua no mu, ama ɛde haw rebrɛ wo, ama wotena ase kyɛ, wose ananse akye me, ananse akye me nsa, ananse ayɛ me ha, na wo nsa no ayɛ titiritii, na wo nan ayɛ titiri, wo nan no ayɛ sɛ deɛ foam na ɛwɔ wo nan ase, wotia fam koraa no a, wonte sɛ woatia fam. Kɔpɛ Kingdom Garlic Bitters no bi na nom, na ɛmboa wo, na nyi saa haw no nyinaa nyɛ dɛn mfa mfiri wo hɔ. Garlic nnuro no, ɛyɛ adeɛ a ɛdɔɔso wɔ dwa so, na worepɛ deɛ ɛbɛboa wo, deɛ ɛyɛ, deɛ ɛbɛboa nipadua no a, ɛyɛ Kingdom Garlic Bitters no. Over 15 years ago na yɛn wura Mufa kɔfaa saa aduro yi baeɛ a ɛnnɛ yi ɛreboa retu yarewa de firi nipadua no mu. Enti me maamenom, me papanom a moretie me, mesrɛ wo ada, sɛ wowɔ yareɛ wɔ wo nipadua no mu, woyɛ adwuma kakra na woabrɛ, wokɔda wo kɛtɛ so a wontumi nna, Kingdom Garlic Bitters no ɛnam nnuanennuro bi a ɛwɔ mu no, ɛyɛ ma wo nipadua no. Enti sɛ wonyare, woyare oo, sɛ wonyare a, nom Kingdom Garlic Bitters no bi na ɛmmoa wo sɛnea ɛbɛyɛ a w'apɔmuden no nso so no bɛkɔ nkan. Obi a ɔnom Kingdom Garlic Bitters biara bɛdi adanse akyerɛ wo sɛ n'apɔmuden sesei no, ɛkɔ nkan pa ara yɛ dɛn de ma no. Sɛ stroke bi na wonyaeɛ a, wohia Kingdom Garlic Bitters and Capsules sɛ wobɛnonom sɛnea ɛbɛboa wo ama mogya no atumi adi afurusane yie wɔ nipadua no mu. Mese aduro yi, sɛ wonom a, yareɛ pa a yɛfrɛ no yareɛ deɛ, ɛnyɛ adeɛ a ebi bɛyɛ wo. Yɛn nɔmba a yɛde di dwuma wɔ yɛn asoɛeɛ no, ɛyɛ 0559 72 9109, 0559. 72 9109 anaasɛ 0597 29 88 55, 0597 29 88 55. Afei mmarima no a mo nso moayɛ mmerɛ no, me nua mo mmarima a mohwɛ me, mo nso so a motie, wogye tom sɛ seesei ahoɔden wɔ mpa mu no aba fam. Ɛyɛ adeɛ a seesei mmarima no bebree gu wɔn ho anim ase ɛnam nnuane bi a seesei yɛdidi, yɛ a yɛwɔ nimdeɛ fa apomuden ho, yɛba ne yɛbɛtena ha ne yɛreka biribi sɛ oh me nua dɔfo adeɛ wei ɛnyɛ mma wo nti mɛnkɔ wei ho, kɔ wei ho, nnidi anadwo, nyɛ sei, nwe nam bebree no ɛnyɛ mmoa wo. Obi tumi kɔgyina aduane ho, maame ɛnam bi a ɛwɔ ho biara ɔbɛtɔ bi. Mesrɛ wo Ada, sɛ wunya yɛn aduro yi a yɛato ne din sɛ Kingdom Garlic Bitters no ne ginseng power no a, ɛbɛyi saa haw no nyinaa de afiri hɔ. Nti barima, sɛ woayɛ mmerɛ a, Kingdom Ginseng Power yɛ aduro a wonom a ɛma wo barima mu yɛ den, ahoɔden ba wo barima no mu, na wo ne wo dɔfo, wo yere kɔhyia a, ɔno ara ma mmɔ ɔpeafoɔ, tumi sɛ, ah, seesei deɛ me kunu, ahoɔden sononko a aba wo mu no, ɛsen daa. Nti mmarima a moretie me ɛnnɛ awia yi, Na wo no, ebia ɛyɛ masturbation bi na wokɔyɛeɛ, ama wo barima no ahoɔden nnim, ama wo barima no ɛso te ara na ɛte. Mesrɛ wo Ada, ɛnyɛ yɛn aduro yi no, mesrɛ wo tie no yie. Sɛ wo barima no sua dada na Nyame de maa wo a, me m'aduro yi ntumi ma no nyɛ kɛseɛ mma wo. Na mmom ebia na wo no wo barima no ɛmu ɔdu dada, ɛna ɛnam ɛna mu yareɛ, ɛnam masturbation bi a wotwetwee wo barima nti no, barima no so ɛrete, ɔrefɔn a, Ɛno deɛ mɛtumi aboa wo. Ti fa hyɛ wo tirim. Obi wɔ hɔ a ɔfrɛ a, oh doctor ɛna ɛɛn ɛna me yɛ wo me saa na ɛte. Ɛno deɛ mesrɛ wo mentumi ma no nyɛ kɛseɛ mma wo. Na mmom na ɛyɛ kɛseɛ. Seesei ɛso te ara na ɛte a, mɛtumi ayɛ dɛn aboa wo? Kingdom Ginseng Power yɛ aduro a ɛboa mmarima ma mmarima tumi gyina wɔn nan so. Wo a wo ho awu, wo ho ntumi nsɔre koraa no, Kingdom Ginseng Power no na mekamfo de ama wo. Ɛna Tremendous Capsules no Ɛyɛ ma mmaa, mmarima a wɔwɔ ɛnam mu haw, titiriw mmaa a nsuo bi regu wɔn, na afei n'ase keka no, afei nneɛma bi reyi firi n'ase te sɛ akatoa, ɔne ne kunu hyia a, barima no ho nsuo a ɛwɔ sɛ ɛkɔ ne mu na ɛba abɔnten. Mesrɛ wo, wohia Super Tremendous Capsules no bi. Ɛbɛboa wo, ɛbɛsiesie wo, ɛbɛma woayɛ ɔbaa simma. Mmaa no bi wɔ hɔ a, mmarima no sɛ wɔne wɔn hyia a, ɛyɛ a na nka wɔ wɔn ase. Mesrɛ wo, wonya Super Tremendous no a, ɛboa wo ma w'atenka a ate kɔ nyinaa no, wonya no back. Ɛno nti na yɛrekamfo saa aduro wei de ama ɔbaa o, barima o, barima so o, barima mu hyehye o, ɛmu dodo o, ɛmu femfem o, ɛmu keka o, mesrɛ wo, wohia Super Tremendous Capsules no. Na mo a ɛna mu yareɛ no reha mo no, wotɔ Super Tremendous Capsules no a, na woatɔ ɛyɛ Kingdom Garlic Bitters no aka ho. Ɛbɛboa wo ama yadeɛ no ase ayɛ dɛn? Atumi atu ntɛm. Enti baabi biara a wowɔ a wohwɛ me, baabi biara a wowɔ a wotie me, mesrɛ wo ada, Sɛ wopɛ sɛ meboa wo a, me nɔmba no na mede bɛto dwa yi. Na yɛn nnuro yi, sɛ wopɛ bi atɔ a, baabi a yɛtɔn nnuro biara wɔ ɔman yi mu no, wo nsa bɛka bi. Kumasi ha, wokɔ PFA wɔ Tafo New Road, Fred Mens wɔ ɛyɛ KO, Danny Herbal, Apidank, Misty, wɔn wɔ ɛyɛ Mmurom. Wokɔ a, wɔ hɔ no, wo nsa bɛka bi. Habmay wɔ Asafo, ɛna afei wode w'ani kyerɛ Korinak, ɔwɔ Ashtown, Berekum, Newborn Chemicals, Doctor Clement, Rich Zion Enterprise, Sunyani, Cap Herbal, Green Light Pharmacy, ɛna afei Mose mu hɔ nyinaa no wokɔ a wo nsa bɛka bi, Techiman, Ameyaw Fadwoɔ mo kyɛsɛ baabi a wobɛfa biara no, Tarkwa, eh, Takorade, Cape Coast ne Nkran man mu deɛ baabi a wowɔ biara no wo nsa bɛka yɛn nnuro yi bi atɔ. Na me nɔmba nie, ebia wopɛ sɛ wo ne me atwetwe nkɔmmɔ a, nɔmba no ɛyɛ 0597 29 88 55 0597 29 88 55 Mesrɛ wo sɛ wowɔ haw ka wo haw no wo frɛ a ka kyerɛ me Doctor me haw ni mehia mmoa mepɛ sɛ wo boa me na me nso so me mmoa wo menkyerɛ wo yɛ nnuro yi aduro no deɛ ohia anaasɛ deɛ ɛbɛboa wo Mprɛn pii no obi wɔ hɔ a ɔbɛfrɛ wo oh mekɔtɔ Kingdom Garlic Bitters no na afei deɛ wobɛtie mu a na kyerɛ sɛ ɛnyɛ ɛno na ɔwɔ sɛ ɔyɛ na ɔkɔtɔ Obi wɔ hɔ a oh ginseng power no na mete yi ɔbɛka n'asɛm no na ohia Kingdom Garlic Bitters ɛnyɛ ginseng Nti mesrɛ wo sɛ wofa number no a wofrɛ me 0597 29 88 55 frɛ me sesiaa yi ɛberɛ a mede m'ano resi yi na yɛmmɔ nkɔmmɔ memboa wo na mentu yadeɛ no ase mfa mfiri wo nipadua mu. Ɛyɛ Kingdom Garlic Bitters and Capsules, Kingdom Ginseng Power Super Tremendous Capsules ɛno na ɛnɛ yɛbɛka ho asɛm wɔ ha. Nti my lady mede me kasa no bɛsi ha Nyame yɛ adom a dasɛ nnɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ saa bɛte me nka bio. Kingdom no no papapa abusuafoɔ yɛ fast nanso kɔgye wo deɛ na abobɔ bi. Sompa FM. Nhyira nie, nhyira nie, anome nie. Nhyira nie, nhyira nie, anome nie. Nhyira nie, nhyira nie, anome nie. Kevin yɛnyɛ birthday ne flyer ne mfiri hɔ wae. Nhyira nie, nhyira nie, anome nie. Dora Ɔsɛe ɛnnɛ yɛ ne birthday so mpa nkɔmmɔ mfa nni agorɔ koraa. Yɛbɔ mpaeɛ yi apaeɛ ma no sɛ Awurade nyi no firi adom mu nkɔ adom mu ɛnnɛ a ɔredi n'awoda. Ewiase nyinaa bɛhu nhyira bɛka wo yafunu aba. Ernest Osei Bonsu ɔredi n'awoda nnɛ. Adɔfoɔ ne abusua nyinaa sɛ wɔn wish no happy happy birthday. So nhyira Awurade bɛhyira wo, ɔbɛhyira wo. Yaf week celebration no kɔ so. Awurade bɛma wa. Bantama praise be. Wo nyinaa di nkoguo w'anim. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Kwan koro so bɛba, ma ɔnam kwan so so adwane afiri w'anim. Ane ɛkyena ne n'adekyeɛ gyina mu dendenden kasa. Wo mpa aba. Nti yɛfrɛ adɔfoɔ nyinaa, Yaffofoɔ nyinaa. Nso ngu ase da biara. Sɛ mo mmra ɛ. Bantama praise be. Ayɛ tire mfa deɛ. Yaf week no dwumadie no ntumi nyɛ fɛfɛɛfɛ. No w'atamfo ka nea nso bɛhyerɛn wo sum mu. Confession no ɔmo wɔ he o. Nhyira nie, anome nie. Yee, nhyira nie, nhyira nie. Hello. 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 Mepa kyɛw o. Owurakyɛw, good afternoon. Afternoon, mɛmɔ odin ɛdeɛ na wayɛ a wonya ayɛ anka wanyɛ koraa. Owurakyɛw, deɛ mayɛ a m'anim wɔ sɛ efie a na yɛte mu, me papa kɔfaa house help bi baa hɔ. Mekɔfaa me papa sika ma mekɔfaa me papa sika de kɔtwaa my bet. Wɔde hyɛɛ house help no. Nti ɛbaa no saa, me papa kaa sɛ wamfa sika no amma a ɔbɛkye na ɔdi hunahuna na ɔmaa polisfoɔ bɛfaa no kɔtoo mu. M'abusuafoɔ tee saa na wɔde sika no baeɛ. Hello, Mummy. Ɛwɔ Hello. kura sika no so wo na wafa. Mepakyɛ ae. Yoo. Na n'abusuafoɔ de sika no brɛ me papa. Wɔde brɛ me papa na me papa gyaa akwadaa no. Ɔgyaa akwadaa no, akwadaa no nso amma fie hɔ bio. Na mummy mesee no mewɔ hɔ a na ɛsisi me so sɛ menka nokorɛ, menka nokorɛ. Na bɔ wo papa amaneɛ. Mepakyɛ wo sɛ? Bɔ wo papa no amaneɛ. Ah, sɛ meda kwan so na ɛyɛ a saa na ɛba. Sɛ menka Eti bɔ saa. mmɔden bra, wo kuada bra na memfrɛ wo papa na memfa nto n'anim, why? Mpakyɛ yi. Aha, ɛnyɛ tiatiatia. Ɛyɛ asɛm o. Bɛɛt twa yi. Bɛɛt twa yi na ɛwɔ ɛyɛ Doctor grow fine. Wobɛ grow fine. Kɔ na kɔ gye bi. Ɛyɛ grow fine. Gye grow fine no bi. Ɛyɛ grow fine. Ɛyɛ grow fine. Enti gye grow fine. Yɛde twitwi baabi a ɛyɛ wo yɛ biara. Ɛyɛ wo yɛ biara na watɔ bi. Hello. Hello. Watwetwe me kɔte sɛ me kɔte na hodwo. Watwetwe wo bɛrima saa ma na hodwo. Ɛɛ. Fa yɛ bet. Why na ade abɔ. Ɛɛ. Awurade hu mmɔbɔ. Maame bɛtena ase. Na kyerɛ sɛ saa matwetwe me bɛrima matwetwe me bɛrima no. To wɔn de wɔn nyɛ adwuma. A mo deɛ obiara nipa bere yɛ adwuma mo deɛ de bia mo gyina feelings mu a mo twetwe ɛma ade nsa ɛwɔ mu. Mo deɛ mo deɛ mo deɛ mo kɔ ama te nka no. Mo deɛ mo nkɔyɛ adwuma. A de bia mo gyina feelings mu no. Da bia na matwetwe me bɛrima ɛna mede me sɛ wuwɔ mu. Eti mo deɛ feelings deɛ matɔ mu teta. Mo nyɛ adwuma 24/7 mo de wɔ mu. Wo ba afa awa ne ebie na ayi testimony time a ɛna na meyɛ masturbation ɛna na mede me nsa wowɔ mu na metete mo deɛ mo nyɛ adwuma Ghana. Mɛbu na aba no deɛ feelings deɛ 24/7 yɛde wɔ mu yɛde wɔ mu yɛde wɔ mu yɛde wɔ mu. Yɛnkɔ yɛ Auntie Joanna. Awiei yɛmfa aseda mma Awurade na yɛmeyɛ abasa nti ne yɛnwie sa. Awurade yɛn Nyankopɔn yɛda wo ase sɛ nti ne sɛ ɛnnɛ pɛnko bio woasan ayɛ w'adeɛ no bio. Medɔfoɔ nnɛ yɛatena ase adusa ho asɛm ne yɛreba abɛka. Na ɛnnɛ adusa no sei na ɛteɛ, ae sei kamakama hyɛ no adaka mu fɛfɛɛfɛ. Wotɔ a na woatɔ ne capsules no bi nso ɛni na wode aka ho. Ɛyɛ adusa herbal mixture ɛne Nadusa herbal capsules sɛ woagye so ma adanseɛ nie. Na yɛreka kooko aduro a ɛwɔ dwa so a, ɛho adanseɛ yɛ bebrebe a, ɛyɛ Adusa Herbal Mixture ɛne Adusa Herbal Capsules. Adusa Herbal Mixture ne Capsules, sɛ wopɛ sɛ wonom na wode treat kooko no na ɛkɔ ntɛm a na wo treat no yie deɛ a, wotɔ nsuo no a, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛtɔ ne capsule no aka ho. Tie no yie, sɛ wotɔ nsuo yi a, na woatɔ capsules no na wode aka ho fɛfɛɛfɛ, wohu, nsuo no ni, na wode ne capsules no aka ho na woanom. Woyi capsules no tu a, na woahwie nsuo no tablespoon no 6 na ade aka ho, anaasɛ 90 ml na wode aka ho. Wonom a, ɛnka wo. Ɛno nso ɛmma wo yam ntim. Mese tie no yie. Wonom a, ɛnka wo. Te sɛ wo sɛ obi wɔ hɔ a, ɔbɛnom kooko aduru a na ne yam hyehye no. Ɛbɛka no gidigidigidigidi no, adusa nyɛ n'adwuma saa. Ɛda bɔkɔɔ, ɛnka wo. But ɛno nso a, ɛmma wo yam ntim. Ɛbɛma wo yam ago kama na woatumi akɔ adwuma so akɔyɛ w'adwuma. Ebia nnɛ, nnɛ, nnɛ obi dodoɔ no ara dwene sɛ kooko ba wo so a, gye sɛ wɔhu sɛ kooko no ebia afifiri wo nipadua mu ansa na woahunu sɛ nipadua no kooko wɔ mu. Ɛnnɛ kooko no, deɛ ɛmfifiri wo no a ɛwɔ wo system no mu no, ɛno koraa ɛdɔɔso sen deɛ afifiri wo no. Enti meka, mebɛka sentence bi a ɛyi ne ho adi wɔ nipadua no mu a, wobɛhu sɛ ɛyɛ kooko. Obi wɔ hɔ a ne deɛ ɛyɛ asorobɛn, tie me yie, ebi wɔ hɔ a ne yɛ asorobɛn, ne ti tumi dwa no, da biara ne ti adwa no. Wo saa nipa no, wo hwene mu taa sɔ nsuo. Yɛ a na kataa dendeenden, kataa berɛfoɔ bi taa kyekye wo. Ɛba saa a, hunu sɛ kooko wɔ wo tirim na ɛyɛ wo saa no. Obi wɔ hɔ a, ɔnwansi bebree, kakra no ɔnwansi, na kataa kye no, na ɔposa ne hwene, na ne hwene mu sɔ nsuo, kakra afei ɛyɛ kooko. Obi wɔ hɔ a, wɔkɔ ne mene mu sei, ko, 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 na ɔtiti n'asom, na ɔtiti n'asom. Ɛno na yɛ a na yɛse, Kɔ drug store, kɔ herbal shop, kɔ licensed chemical shop biara mu, wose mepɛ Adusa herbal mixture ɛne Nadusa herbal capsules. Fa nsuo no ka capsule no ho na nom, medɔfo. Na kooko bi a ɛretete woɔ ɛne saa symptoms basaa basaa a wohu wɔ nipadua mu no ɛmfifiri hɔ nkɔ, ɛmma wo ho ntɔ wo. Yɛreka yi, obi kooko sɛbe ɛwɔ ne yam, enti ne yam bom sɛ kukududududu na ne yam bobom, na ne yam bobom saa. Ɛyɛ Adusa herbal mixture ɛne Adusa herbal capsules na ɛwɔ sɛ wotɔ nom. Saa wo yɛ no bobɔ mu na ɛbɛkɔ anaa na obi nom bie no ɔsɛ mama adeɛ a mehunu wɔ me ho no mesuro. Wɔse mekɔ toilet a mogya no a ɛba no Ɛba te sɛ mpɔmpɔ a apaeɛ na ɛho mogya su fi no na saa nenam mu. Na me sɛ ei, na deɛ ba adeɛ nko ara na me sɛ yes. Kooko no ɛwɔ wo yam. Enti wɔ sɛ aduro no kaa no saa ade no nyinaa pia firi sɛ na ɔhunu mogya. Wɔnom first second day na ade no apia ba yɔɔ te sɛ deɛ mpɔmpɔ bi apae ne fi no ɛreba no. Mogya no apae, ɛɛ kooko no apae na ɛwɔ wo yam. Ɛho mogya su fi ne dwo no pɛ sɛ epue. Enti ɛfiri hɔ kɔdi bɛyɛ 5 days mefrɛɛ no sɛ mama atwa na me yam wɔ so adwe me. Ɛba saa a, wo yam tumi tutu esiane sɛ ayɛ kuro na ɛwɔ nipadua no mu, awɔ wo yam. Adusan a ɛba mixture ne adusan a ɛba capsules yi a wohwɛ yi, sɛ wonom bi a, saa adeɛ no a mereka ho asɛm yi, ɛbɛfiri hɔ akɔ, me dɔfo, wo ho bɛtɔ wo papa. Mese, wo ho bɛtɔ wo papa yie. Obi wɔ hɔ a, wɔgya n'anan a, na kooko no ayi ne kɔkɔbo nyinaa aba. Ah, wɔgya n'anan a, na kooko no ayi ne kɔkɔbo nyinaa ba. Wɔkyem a, na kɔkɔbo no ayi, kyerɛ sɛ, ɛyɛ adusa na wobɛnom. Fa nsuo no ka capsule no ho na nom. Ɛbɛkɔ, wo ho bɛtɔ wo. Na saa deɛ ne hu. Adeɛ a meka ne hu. Sɛ obi ba clinic na ɔbɛworɔ ne ho na wohwɛ sɛ ne kɔkɔbo ayi paa na wohwɛ a, kɔkɔkɔ kyerɛ sɛ wɔbrɛ ankasa. Wɔbrɛ, ɔhu deɛ wɔnyɛ. Ɛyɛ inconvenient, ɛma wo ho ntɔ wo. Nom adusa a ɛba mixture ne capsules. Obi wɔ hɔ a ne kooko no, ɛma no bleedi mogya. Nom adusa herbal mixture ne capsules. Obi wɔ ne kooko no akɔfa chronic waist pain, sisi yadeɛ ano ɔden, sisi yadeɛ koankorɔ na ɛde abɛgya ne so. Wo sisi no ayɛ kuro, emu hyehye wo, emu yɛ wo ya, ɛsɔ wo to ase nti na ɛretwe wo, ɛsɔ wo nan koko mu nti na ɛretwe wo, ama wo nan ase fa no ayɛ wo duduudu, wokɔ hospital koraa no yɛapɛ din ama no sɛ sciatica, worewu. Nom adusa mixture ne capsules. Wei toa ntini, dunsinkorɔ, ɛsɛ so dua te sɛ wɔdan, ɛsɛ so dua te sɛ wɔyaa na yɛde aka abɔ mu na yɛde ayɛ. Enti sɛ wononom a nnuro bɛyɛ sɛ 14, wonom a ekuro bi a ɛwɔ nipadua ho no ɛbɛwu. Obi wɔ hɔ a nipadua no mu tutu no, ekuro wɔ ne ho papa, enti nipadua no mu tutu no, emu yɛ no ya, emu hyehye no, emu dwa no, wɔnhu nea wɔnyɛ ne ho. Madusan ba mixture ɛne ne capsules nyɛ w'aduro. Wonom a mese ɛnka wo. Enti yɛayɛ no sɛ ɛyɛ adwumayɛfoɔ nyinaa aduro. Wobɛtumi anoa akɔ baabi a wopɛ. Obi wɔ hɔ a na anka worepagya adeɛ bi wɔ fam. Wopagyaeɛ no ara na wo sisi no gye wo kɛ. Ɛno ano no, ɛfiri hɔ kɔ no, da biara wo complaini wo sisi. Madusan ba mixture ne capsules nyɛ w'aduro. Wei, wobɛtumi de ayɛ w'aduro anom aberɛ biara a wopɛ. Wobɛtumi de ayɛ w'aduro anom aberɛ biara a wopɛ. Ɛdeɛn nti na mereka no saa? Deɛ nti a mereka no saa ne sɛ, aduro no wonom a ɛnka wo. Ɛnna yɛayɛ no sɛ dudo no. Tie no yie. Yɛayɛ no sɛ dudo no. Enti sɛ wonom a, wobɛtumi anom akɔ baabiara a wopɛ a wonnya nsunsuansoɔ biara. Adusɛ herbal mixture ne adusɛ herbal capsules, baabi a yɛtɔn aduro biara wɔ Ghana ha, tie no yie, baabi a yɛtɔn aduro biara wɔ Ghana ha, wobɛnya bi atɔ. Wowɔ Cape Coast a, wokɔ Pɛna, Coronation Junction, Nkramofoɔ da, baabi a yɛtotɔ fish no ara, ebi wɔ hɔ. Wowɔ Takoradi a, wokɔ Christ is the Answer, Apɔnkye Nkrakra, Masɔre akyi dan no ho, wobɛnya bi atɔ wɔ hɔ. Saa nso na Penko Building, aane, Penko Building, wɔn wɔ Tano kurom, ɛhɔ nso so, ebi wɔ hɔ. Baabi a Pent Radio wɔ no, wura dan no ara mu, Takoradefoɔ, mobɛnya bi atɔ. Yɛ a na monte biribi ase a, yɛde nɔmba no to hɔ sɛ, frɛ na bu, bisa yɛn na gye nkyerɛmu. Ɛberɛ a wonte biribi ase no, yɛbɛtumi anya mmerɛ na yɛakyerɛkyerɛ wo na aboa wo. Saa na Awurade ayɛ aduro no a wɔde ama yɛn. Tie no yie. Ebi wɔ hɔ nso so a, na wo deɛ wo kooko no, wohunu sɛ afifiri wɔ, nanso de nka abɛgya w'anum. Oh, wo ho ɔfɛ, oh, hwɛ sɛdeɛ Awurade asi abɔ wo. Nanso wokɔ nnipa mu a na wofɛre. Esiane sɛ heat a ɛfiri w'anum mu ba no, wompɛ. Nanso ɛnyɛ wo a, ɛyɛ yareɛ. Woate, me dɔfo? Ɛnyɛ fɛwdie. Menni wo fɛw awia yi. Tɔ adusa mixture ne capsules no bi. Nom toatoa so. Aduro no, ntɔ toa baako, ntɔ wei baako, nnyae nto o. Wo deɛ fa yɛ w'aduro, fa ho to so na nom toatoa so. Adeɛ no a woretu no aseɛ no, ɛbɛkɔ a w'ani nna. Ɛwɔ wo tirim na ɛyi ne ho adi wɔ w'anum. Ɛbɛkɔ a w'ankasa bɛgye adi sɛ, Ah, Awurade meda wo ase. Wokɔ Repash, Ɔkansi Drug Lane a, ebi wɔ hɔ. Halos, Ɔkansi Drug Lane. Afei, Tenatere ɛba sɛ obi a wonim no, Ɔkansi deɛ o, Kasoa deɛ o, Kumasi deɛ o, baabiara a, ɛdu sɛ ɛba Mission no capsules wonya bi. Wokɔ Widama Pharmacy, wɔwɔ Ashaiman, ebi wɔ hɔ, Little George, Tema, wɔ baabi a yɛtɔn aduro biara no, wobɛnya bi. Base Life Pharmacy, woba Kumasi a, PFA, Freddie Mens, Colinak, Misty Herbal, Dani Herbal, Freddie Mens, Oson's Chemist, Coastal Pharmacy, NNA, Abrepɔ Junction, dua no ase hɔ ara, traffic light no aseɛ, baabi a yɛtɔn aduro biara, Techiman, Base Life Pharmacy, wɔne Community Centre na ɛdi animhwɛ wɔ Techiman. Baabi a wɔ biara yɛtɔn aduro wɔ Ghana ha no, wokɔ Wa a, Wa, Mumuni away hɔ, wobɛnya bi atɔ. Wokɔ Tamale a, ɛɛ, Tamale nso so, Ɔfakɔdwo, Ɔfakɔdwo ne ɛɛ, taxi rank no na ɛyɛ opposite. Wɔne station hɔ no na ɛyɛ opposite, taxi station no yɛ opposite, anaasɛ Somotas dan no akyi. Wobɛnya bi atɔ. Adusa herbal mixture ne capsules, baabi a yɛtɔn aduro biara, wɔ Dalo, Kumamoɔ, Enkye, Tikɔbɔ, ɛɛ ahyeɛ no ano hɔ no, ɛhɔ nyinaa, Nzemala hɔ na meka no, mokɔ Ɔdalo hɔ a, Ɔdalo, wobɛnya bi atɔ. Baabiara wɔ Kumasi, Olson's Chemist, Esum hɔ. Baabi a wɔ biara, Blessed rekɔ a, baabi a wɔ biara wɔ Ghana ha no, obi wɔ hɔ a ɔmmɔ ne kuro din a, ɔse me kuro no deɛ, ebi ne so. Maame Akuba wɔ Nkɔkɔɔ. Yɛn number na ɛda TV no so no. Ebia na wonte biribi ase, ebia na wopɛ nkyerɛmu, ebia na wopɛ sɛ wɔba yɛn clinic, yɛwɔ Kumasi Suame, Magazine Mercury, Gold Filling Station dɛɛ a ɛwɔ overhead no ase no, ɛhɔ na yɛwɔ. Wokɔ Accra a, yɛwɔ Abeka La Paz, yɛbɛn Las Palmas, Pizza Man dan no akyi, Sunyani, yɛwɔ New Town, yɛne Susu Gold di animhwɛ, New Born Chemist, Berekum, ebi wɔ hɔ, Gya, Jeff Herbal, Mankasim, baabi a yɛtɔn aduro Ghana ha biara, drugstore biara no, dawubɔ no kɔ nti adusa no, Wɔ dwa so. Pɛ bi tɔ. Gye number yi na yɛnkasa. Ɛyɛ 0500 110 115, 0500 110 115, 0500 110 115 ɛna 055 700 9824, 055 700 9824. Deɛ ɛtwa toɔ, 055 700 9825 055 700 9825 Aduro no ne number no na ɛda TV no so. Wokuta phone a, fa twa na ayɛ tiatiatia de ama wo. Mede m'ano resi. Deɛ ɔde ayaresa ba no yɛ Awurade. Ɔfa wo gyidie ne aduro aba no so. Di kan gye di kɔtɔ na Awurade mfa ayaresa mmra. Na wohyia Maame Adusa anaa Papa Adusa na ka sɛ Adusa Herbal yɛagye wo so sɛ Nhyira nie, nhyira nie, anome nie. Nhyira. Sɔfo maame mi dansi. Sɔfo maame ewiase a yɛ a yɛte siesie no. Nneɛma bi wɔ hɔnom a ɛba yɛn abrabɔ mu a, ɛsɛ sɛ yɛto yɛn bo ase, ɛnkanka yɛne yɛn kunu ne yɛn yerenom ntam, ɛnna nnamfo a yɛne wɔn nam, wɔn a wɔbata yɛn anaasɛ wɔbɛn yɛn. Yɛnto yɛn bo ase na yɛnhwehwɛ mu ansa na yɛasusu yɛn asɛm ho de akyerɛ wɔn. Aberanteɛ yi a ɛyɛ a wɔdii kan kasaeɛ yi, kyerɛ sɛ wɔne ne yere ntam ayɛ basabasa. Kosusuw ho kyerɛɛ n'adamfo. Afotu bɔne a ɔde maa no na ɛnnɛ awie no sei. Sɛbesɛbe, wɔn a ɛyɛ a wɔgu bea no a ɛyɛ a wɔreka no, ebinom de nnuro na wɔde yɛ nneɛma. Ebi kɔgye nkawa hyɛ, ebi gye nneɛma de hyɛ yɛn ananmu nom ne ade. Enti wonya de kɔ kɔpere a, woanhwɛ a na kyerɛ sɛ woaka hɔnom. Ɛna ɛnnɛ ɔne ne yere abɔ mu yi a, seesei ne yere ho nyɛ no akɔnnɔ. Ɔne no hyia koraa a, sɛbe ɔnni atenka biara na akɔfa saa nsɛm wei sɛ nyinaa aba. Na sɛ nka wɔde yɛ mpaebɔ na abusuafoɔ kɔɛ na wɔto wɔn bo ase ka asɛm no bɔkɔɔ na ɔba no te ase a, ɛm sɛ nka wei sɛ nyinaa amma. Nti awasɛm deɛ wosusu akyerɛ obi a, ɛsɛ sɛ wohwɛ yie papapapapa. Ɛna Asɔfo Maame, to be frank, mmabaa yi a wɔn asisi so, nkwadaa nkwadaa a wɔn asisi so, wɔn nyɛ very careful. Wɔn nkwa esua. Na Onyankopɔn koraa deɛ, yɛ a na metra ase a, mehwɛ no pa, bɔne a yɛdi wɔ wiase paa a ɔda so ma yɛte nkwa mu. Onyankopɔn ɔyɛ ɔdɔ. Akɔdaa a wɔasi soɔ, SSS hwɛ Sɔfo Maame ɛna fam. Nkanka sɛ ɔyɛ home econs a, na woyɛ science a, nneɛma a wobɛtotɔ nom ne adeade. Obi bɛba ne maame te baabi koraa, ebi koraa wɔma no chop money. Wɔtumi ahwɛ wo SS, wɔsan hwɛ wo nursing. Saa mmerɛ no deɛ woanhu sɛ sɛbesɛbe na pampan bi wɔ ne ho. Pampan koraa ne ho koraa Sɔfo Maame ankatwadeɛ yi a woka yi, ɛne ɛka nso ne adeade. Kakra kakra koraa na ade yɛɛyɛ a, as a nurse no, enti nka wontumi nto no bo ase. Daabi, wɔde no yɛɛ ne course. Na Onyankopɔn nso deɛ, yɛnsi no atwetwe. Abranteɛ, ɔse yoo, mekɔ mekɔpɛ obi, ɛnyɛ hwee, wo deɛ kɔ because ebia na obi to ne bo sɛ woretu sika gu. Girl yɛnhwɛ no, ɛna wahwɛ no na wagye n'ani soɔ. Hoo no, sɔfo maame, wanka biribiara koraa, ɛno koraa yɛ duabɔ. Ɛna ɛnnɛ, ɛnie o, ɛnnɛ hwɛ nea wakɔ mu yi, wanya nea ɔpɛ nso so no, awo o sɛ ɛde bɛn yi o, wo ho ntɔ wo. Enti sɛ yɛbu ɛfrɛ no sɛ ɛfrɛ no sɛ obi kwasea a, yɛ a yɛnnwene sɛ yɛn nso yɛwɔ nua mmarima ne nua mmaa no mu bi. Firi sɛ nsunsuansoɔ no, ɛba a, obi wɔ hɔnom a, woammɔ odua no, wokɔda no wɔ hefa? Kyerɛ sɛ ɔno mmom na wokɔhunu na woakɔ akɔpɛ no akyɛw. Ebi nso a nso wontumi nyɛ. Enti yɛnto yɛn bo ase na wiase no ntu mmirika nkɔ baabiara. Ɛna obi a yɛ a sɛbi wayi ne yam ahwɛ wo saa no, sɔfo maame ɔno ɔwu a wɔnhwɛ. Wei yɛ kan, wahwɛ ne papa ne ne maame nyinaa bio. Ne fiefoɔ koraa waboa wɔn bi. ɛna ababaa yi wayɛ ɛɛ wayɛ ne saa no. Na nea mepɛ sɛ mede twa toɔ ma me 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 nuanom nso ɛba mu bi. Sɔfo maame adɛn nti? Ababaa yi a wasi so. Sɛbesɛbe sɛnea wotie bɛ Nyankopɔn bɔɔ wo bia wɔ wo so no wo deɛ wobɛhyia wo partner. Amma saa na married man bi ahyia wo na ɔne wo akɔ fie na ne yere aba abɛto wo a, sɔfo maame ɛno koraa mpo no yɛn yɛ pɛɛ so no wobɛtu mirika wobɛdwane poma mu koraa wobɛhuri asi womfa nkɔ sɛ wonam kyerɛ sɛ the respect was there. Wei deɛ deɛ agan wagyina hɔ nom ɛfeesi maame yi na maame no nso ɔyɛ afeesi no ahoɔden na ebia ɔnnie wo nso wabo no papa mfante kasa no ɛmu ɔdu wɔ so wabo no ankasa boa yi a wabo maame yi maame nso ɔno nso ɔnka hwee ne fie ebia na biribi wɔ hɔ nom ɛtaa n'akyi ebia ɔno ankasa nso so no ɔyɛ obi ɛna wabo no ɛsɛ wagye w'ani so Onyankopɔn nso deɛ the law of karma yi aborɔfo de baa yɛ ɛntwa mu da sɔfo maame obi yɛ ɔbɔne a ɔse hoo mate Ɛbɛsan aba abɛbɔ no. Ɛnnɛ, bɛrima no, ɔse ɔse maid no wɔnkɔ a, ɔbɛgya wo awareɛ. Maid no, ɔbɛdi n'ani ara kɔpem sɛ maame yi, ebia na nipa korɔ no ne ɔni wo nti, wankɔpa akyɛw anaa wankɔ sɔfoɔ bi hɔ ama atwɔpɛ bi ama mu, confession, kɔka ne bɔne na, anaasɛ ɔbɛma so mpaa sei, na kyerɛ sɛ yɛatu no fo a, ɔbɛtena mu abrɛ. Girl no nso so deɛ, ɛyɛ me sɛ na ɔde di no, wo deɛ na ɛsɛ na yɛ one day, wei nso ɔno na ɛteɛ afebɔɔ, ɔnim wo biribiara mu. Ɛno nti no, nea yɛka ne sɛ, wokɔ obi kunu ho a, tow bo oo, tow, fa ho sie na munnyae ehurɔ no. Meda ase sɔfo maame. My lady medaase pii na mmaamua no a aba no deɛ sɛ ɔbɛwu koraa na ɔbɛtwi aviator anaa bet a ɔyɛ okay. Ɛnɛ wohu tumi hunu abɛɛmaa a ɔrewu oxygen si ne so my lady na ɔretwi aviator na ɔretwa bet obi a ɔrewu a abusua sire sika aba no o. Woahu sɛ edidi mu ara ma yɛde asɛm akɔto maid so ama yɛapam maid no. Na oo, yɛkyee maid no nyinaa too mu o, wontie o. Na wo feel sɛ wo ho bɛtɔ wo? Woahu sɛ ewie a, afei deɛ wofrɛ ayi. Ɛyɛ a mmaamua ne mmabaa a yɛaba no, yɛrebɔ bra no a yɛnhwɛ yie. Na deɛ yɛreyɛ biara no, ɛnyɛ free. Adeɛ bi a abrabɔ wei wobɛyɛ biara, fa no sɛ deɛ wagye loan. Ɛyɛ dan a loan wura bɛba abɛgye n'adeɛ. Enti wɔde asi wo so yi deɛ, my lady, Simple na yɛ no saa fama no na ne ho ntɔ no nyɛ saa deɛ a mennim baabi a maid korɔ ne no de no faeɛ. My lady afei deɛ sɛ sesei yɛate fante awia yi ɔse ɛna meboro no maboro no papapapa maboro no dɛm a wakɔ obi kunu ho ama Mrs abɛto so wampa kyɛw wo deɛ wagyi me koraa fa wo nneɛma no pie bɔkɔɔ ei Wo deɛ woatumi anya vim Manchester de wo nneɛma agu nkyɛn aboro no wowie wo sɛ sɛ wo nso yɛagye wo kunu kɔbo no ɛ a na wo deɛ ɛndeɛ wo nkɔbo no na deɛ ɔka bi kyerɛ yɛ na ɛyɛ me ya paa sɛ my lady deɛ ɔno nso abɛgye ne kunu amo no ɛm sɛ ne ho nyɛ den na nka wahunu asɛm no sɛ sɛ ɔnya nteaseɛ yɛ nka yɛbu ne gu so a na wahunu sɛnea ɛsi teɛ ɛmaa no bi te sei na ɛmaa no bi dua bo Ɔno koro yi ara nim sɛ barima yi, ɔwɔ yere, so kwan bi a ɔbɛfa so akɔ fie hɔ akɔbɔ mman apa asɛm de ato ne yere so ama yɛagyaa no bi a, ɔbɛfa so. Enti no, ɔde reto yɛn fo deɛ, nanso so ɔnni kan mfa ntu ne mmammaa fo? Na adeɛ a ɔyɛeɛ no, wanyɛ adeɛ a ɛtwa yie koraa. My lady, ɛnna afei nso so, wɔnom a mmaa a wɔyɛ anadwo dwuma no, hwɛ, n'ano na obi interview bi, hwɛ! Obi interview bi, ɔse ɔmo no, ɔmo hu ne sɛ wives yɛyɛ too asɛ comfortable. Aberɛ biara te sɛ my lady product yi a ɛsi ha yi, nneɛma hyehyɛ yie, ɔyɛ adwuma, ɔwɔ in business, ɛnte sɛ wife ɛtɔ da bi a mabrɛ nofoɔ wei daa wei, ɔmo deɛ, nti wo kunu kɔ hɔ a ɔnka? Waka, wamma fie. Enti no, yɛresrɛ sɛ, awadeɛ no, sɛnea mpanimfoɔ ka kyerɛɛ yɛn mmabunu sɛ ne kwan wa no, ɛdeɛn nko, sɛ ne bo afu, one month, ɛdeɛn nko, ɛdeɛ bɛn nko ara na aba a wo kunu ɛsɔ mu a na waka no ato so, na ɔka no ato so, ɛne sɛ anadwo dwumani ɛregye n'abɔ so no. Na me deɛ mefa afiri mu ne sɛ, my lady, mpanimfoɔ ka kyerɛɛ yɛn yɛ sɛ, Awadeɛ kwan wa. Ɛno kyerɛ sɛ ɛnyɛ nnɛ ne kyena asɛm. Ɛwa! Enti no, ɛyɛ te sɛ mo nyinaa moda prison. Te sɛ morepɛ kwan a mobɛpue afiri cells hɔ. Enti montena ase na monwene nhunu kwan a mobɛfa so apue dan sɛ da bi a mobɛko. Nyɛ saa a, da bi a efie hɔ nyɛ dɛ. Ebi ara seesei yɛ maame a ɔyɛ anadwo dwuma a ɔyɛ agye wo kunu de abɔ so yi. Mmaa no, yɛnsua adeɛ, my lady, yɛnsua adeɛ na the way a nneɛma rekɔ no deɛ, deɛ mede twa toɔ ne sɛ, Aber a barima no a pampan wɔ ne ho no rehwɛ wo no, na ɛnneɛ na ne ho mmɔ wo. Saa time no deɛ na wo se wopɛ solution ama no. Sesei Nyame yɛ adom a wotumi wie sukuu huu sɛ woayɛ nipa no, afei deɛ wonnya mpɛ solution no mma no bio. Woahu sɛ sesei ne ho bɔn. Mmaa no bi nsua nyansa, titiriw ne mmabunu, mmabaa a yɛaba. Yɛbɛbɔ wo dua aku wo kwa because wohuu sɛ ne ho bɔn ɛna sɛbi wokɔ kɔtenaa ho. Enti yɛsrɛ no, saa adeɛ a aba yi a biribi na aba, biribi na akyekyere ne kɔn, ɛsɛ wonya ba, w'adwene, ebi koraa na ɔnka wo hwee, ɛnso Nyame bɛbisa wo biribi. Nti mmabunu a aba, yɛmfa nneɛma for granted saa. Ɛnɛ na ɛyɛ free, ade kye a yɛn nsɛm pii, my lady, meda ase. Malady, medase pii, Nyame nhyira wo papaapa. Na memfa nhyɛ aseɛ mfiri ɛyɛ me nua baa yi a ɔfrɛɛ yi sɛ barima bi ahwɛ no sukuu. Malady, nnipa bi nte aseɛ sɛ yɛkyiri kooko a yɛnni ne mma. Ɛnnɛ wodwene nnipa bi ho a, wontumi nte wɔn ase nkosi. Aberanteɛ no ne ho ammɔ da koro pɛ. Wo ne no hyia biara ne bɔn ana na ate ho ɛnam sɛ ɔmma wo sika nti no, woyɛ w'adwene sɛ ɔsɛ wobɛboa no ama no akɔ. Ɛdeɛn na ɛfiri soro bɛtee bayerɛ ahoma mu yɛ nti ama no ammɔ akɛseɛ? Yɛ nnɛ deɛ wopɛ sɛ ɔma krakye no te aseɛ sɛ wontumi ne no ntena biom. Malady wohu sɛ nnipa biara sɛ wodi bɔne a na bɔne no ara ne wo die o. Wohu sɛ sɛ awo a wɔnwo no ɔnim sɛ bɛrima no ɔyɛɛ ne saa no ana bi a Malady wɔde no afa kwan bi so. Nso bi koraa na krakye yi wammue n'ano anka biribiara ankyerɛ wo. Na sɛbe Malady nnipa bi tie a wɔn ntie yie. So wo ne obi nya asɛm na ɔka sɛ magyaa manyame a, Malady tu mmirika kɔpɛ dwaatoafoɔ na wɔnkɔpa kyɛw. So ɔka sɛ ɔbɛbɔ dua wɔ asase yi so a, ɛno deɛ wonim sɛ dua na ɔbɔ mu. Na Nyame akatua no, my lady, ɛba a wosɔ ano baabi a ɛnsɔ. Ɛhefa na wokɔhyia no de dwatoa akɔto n'anim? Ɛkwan a ade bɛrima yi afa so, ɔyɛ ho koraa, my lady bɛnya wo. Ɔn sɛ nnɛ yi wode mmirika afrɛ telefon. Afei deɛ ne ho pampaa ne kɔ. Ewiase woyɛ biribi a, dwene ho yie. Na kyina ɛfiri wo so ɛba wo nua so. Ɔn sɛ nnɛ yi wo ho abɛka aduan, wode mmirika sɛ yɛmmɛka bi ma woɔ. Ma lady deɛ ɛwɔ mu ne sɛ bɛɛma no da so dɛ te ase a ɔmfrɛ no ɔmpa no kyɛw ɔnka nkyerɛ sɛ ɛntwa yie na ɔnsesa mfiri ne nneyɛɛ bi ho. Ma lady me nua bɛɛma yi a ɔfrɛ yɛ yi n'akosɛm no ɛya te sɛ wakɔ akɔ pie mu ɛwɔ ahyɛ wotutu lie wate atɔ mu yɛ no hwee nyɛ yie. Ma lady awadeɛ awadeɛ a yɛreka nti nipa bi nyɛ dɛ nnim sɛdeɛ awadeɛ te anaa? Awadeɛ ne kwan wa o nti na yɛfrɛ no awadeɛ. Sɛ wonyɛ ready sɛ wobɛware ɛ, kɔ nkɔtena ase nkɔhyehyɛ bɔ sɛ mate, magye atom, nsuo mu o, awia mu o, hwan hwan mu o. My lady wokɔ keka wei nyinaa wie na sɛ yɛhyɛ dan mu na sɛ wo se wo ne me nna a, my lady deɛn na wopɛ sɛ ɔkyerɛ me? Ɛna ayɔnkoɔfoɔ bi yɛ na ebi nso so sɛ biribi so adwene nyɛ koraa. Ɛna ɔse bɛrima so ɔne wo na gyaa n'asɛm snob no. Ɔnsɛ sɛ wɔn yɛ mmarima na wɔn si so a wɔn terms no bi no snob no gyaa n'asɛm. Aha sei line kɔ so yɛn kɔ. Ɛna krakye nso kɔɛ na sɛbe my lady okoko pie mu no sɛdeɛ awura no si him no atopa nyɛ saa na ne yere him no. Enti onya sika bi a na ɔde awura hɔ, onya sika bi a na ɔde awura sɛ fie abɔ. Ɔyɛ ne ho hwee nyɛ yie na my lady ɛdeɛn nti na wode w'agyapadeɛ kame no ama nnɛ yi baabi a wakɔduru ɔdan ɔdan n'ani ɛnane. Nti awarefoɔ yɛsrɛ mo, yɛsrɛ mo, sɛ nyɛ biribi na asi kwan wɔ hɔ na sɛ wo kunu sɛ ɔne wo bɛda a, te aseɛ ma ne nte nsi abɔnten. Ma no de wo kae sɛ berɛ bi bɛdeda TikTok nkoraa yi a wɔkɔ sukuu yi, secondary school foɔ nkoraa yi, sɛ wo teteetee bi sɛ wɔn ba fie a na awarefoɔ mmaa no rehunu amane kyɛ sɛ wɔn resu, wɔn bɛgye wɔn kununom. Ebi nie, wo ne na na ɔsɛ ahyɛ wo nea agye n'abɔ so. Malady krakye a wɔfrɛ yɛ yi, Hwɛ ɛnɛ nkwadaa aba ma lady. Deɛ fata wɔn ara ne sɛ wɔbɛbɔ wɔn dua ku wɔn. Wo kwaseampani wo te fie ɛna aviator sɛ hɔ wotwi ɛna tiktok wo ɛyɛ kansa yi ma bɛɛkye yi wɔn nsa dafo yi so kyɛ sɛ adidie kora ne di bi. na watumi adi akyire a wo papa sika akɔwia na ma lady ahiafoɔ ma ɛmɔbɔ o sɛ kra awura ne ɛne ɔne ne bɛtenaeɛ no sɛ ne n'abusuafoɔ wɔ bi a ma lady anka sɛbi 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 n'abusuafoɔ wɔ bi a anka ɔbɛba mɛ ne obi atena na ɔne obi abɛtena ɔne wo papa te watumi akɔwia sika akɔtwa my bet woanni ameɛ de korɔ no ahyɛm ɛyɛ awura yi Yɛde hyɛ no wie deɛ ɛbɛwia ne sɛ prosi na ɛbɛba abɛkye no. Ma de prosi akye no de no kɔ. Ɛna abusuafoɔ abɛtua sika ne yɛayi no. Ɛnɛ wo da a wo nna. Ɛbɛyɛ dɛ na wada. Ma ne de woto boɔ bɔ ban a ɛsan ba wɔn so. Hɛ wantumi amma ammɛhu wo kuada na ɔka no. Na wampae mu anka ankyerɛ ne papa sɛ paapa yi deɛ mayɛ no nti yɛnhwehwɛ abusuafoɔ no na yɛmfa wɔn sika ma wɔn a ma ne de ahotɔ deɛ ɔnnya bi. Ɛduru baabi a sɔre si no, nyɛ ne nyinaa na ɛyɛ akɔmkyɛ. Ɛyɛ wo ankasa wopɛ mu kan na ho atɔ. Ma no de me di si ketewa bi. Krakye bi frɛ kyerɛ wagyim papapapa. Wɔse wɔtwetwe ne bɛɛma ama ayɛ sɛn? Ahodwo. Kwasea! Fa yɛ bɛɛt bɔ. Fa kyim gya. Kwasea mpanin, wote dɛm sɛ mekyinkyim me bɛɛma? Ɛdeɛn adwene na ɛwɔ nipa bi tirim koraa wɔ fie ha? Oh! Adwene gye nipa yi te sɛ afei na mekɔpɛ aduro ɛma ne bɛɛma nsa nsɔre nyina so anaa? Wohyɛ dɛm sɛ wompɛ adwuma nyɛ. Ma no deɛ na wombisa sɛ nti ɔmo nyɛ adwuma. Nkwaseafoɔ bi sɛ ɔwɔ adwuma mu koraa ɔtumi kɔyɛ tɔlɛt so kɔyɛ. Kwasiafoɔ bi te sei na wogyina sɛ me me bɛɛma ahodwo ɛ fa bɔ bet fa yɛ bet na bɔ na fa tim gya ne wa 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 bɛɛ mu ne wahata so ɛwo ano asan de kɔ monsua nyansa wofra bɛka nyansa sɛ na sɛ me bɛɛma ahodwo kyɛ nyansa bi anim ɛti sɛ ɔbɛɛma ahodwo a bɛkɔ so ahodwo sɛ ɔbɛyɛ yɛ worɔfo a ɔbɛɛma no bɛkɔ so ahodwo meda ase pii. M'ataadeɛ fɛfɛɛfɛ kyerɛ me firi Nana Adwoa hɔ. Eeii ɛfɛ ɛfɛ ɛfɛ. Kevin de asa no so ɛda bra mpa. Ɛsɛ deɛ mo yɛ bio. Mo nyie. Hwɛ obi awa na ɛni hɔ. Ɔda ne nsa nane. Pɛɛ. Oh, ɛyɛ nice, ɛyɛ nice. Oh, ɛfɛ, ɛfɛ. Wonhyia obi so wɔhyɛ bi. Fo ani kyerɛ hɔ, fo ani kyerɛ hɔ. Maame, tie na menka asɛm nkyerɛ wo. Hwɛ w'adwamaabɔ yie. Wote aseɛ na me ne wo ka no. Oduru obi a ɔsɛnde ba a, deɛ woyɛ yɛ ho mefɛle mpo. Yɛntumi mmɔ. I love you, I love you, adeɛ bi a wokyerɛkyerɛ. Ei! Awuraa, wowɔ mfie sɛn? Pacho mewɔ 26. Ei! Susu. Bɛse 2 weeks time, ɔde sika no bɛbrɛ me na mede ama no. Nti deɛ mɛtumi aka kyerɛ wo na hyɛ wo mpratwe sɛm yie. Ɔbaa yi a wo so wo ne obi nkɔyɛ asɔre wɔ Achimota Forest, wokɔ no mmarima mmienu di w'akyi. Mmarima mmienu di w'akyi. Wɔn deɛ ɔde ne yere baeɛ a wo deɛ ɔmu ne yɛ akutukum. Hyɛ wo mpratwe sɛm yie na wo mpratwe nyɛ fɛ. Mo nyinaa mo gyinagyina asɔre dɛm ɛna modi nkwaseasɛm. Modi nkwaseasɛm ɛwɔ asɔre dɛm na Nyame adɔyɛ ɔdɔyɛ dɔɔso nti Na nka tete hɔ anka waku yɛn nyinaa. Adwaman, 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 monsuro hwee. Hwɛ wo life yie. Wote asɛm na me ne wo ka no? Ɔse 2 weeks time ɔde bɛbrɛ me ne ɛde ama me. Na deɛ ɛwɔ hɔ no no. Me sɛ Champ ɔse yɛaka ho asɛm awie. Ae nti deɛ ɛwɔ hɔ no no. Eti ɔno nso sɛ 2 weeks no wamfa sika no amma a ɔbɛte ne kakanka. Eti nkɔfrɛ no sɛ wobɛbɔ ne dua bɛde ɛhwɛ yɛn. 2 weeks no so na wamfa amma a yɛbɛsan afrɛ no aba. Na afei wahunu baabi a mmara no gyina. Wate? Mpakyɛw. Wokɔ a ne Nyame nkɔ. Mpakyɛw. Meda ase. Abusuafoɔ yɛapɔn. Hello, me din de Dɔkta Brofan, mekyea atiefoɔ. Brofan yɛ mogyaduro a yɛde yɛn akaseɛ kookoo ne aduro a yɛfrɛ no Xanthoxylum xanthoxyloides de afa mfidie mu de ayɛ mogyaduro sononko a yɛfrɛ no Brofan mogyaduro.